Ɔde ne nso akyɛ yɛ. Ɛnura wo nna mu te sɛn? Biribiara bɔkɔɔ, Otwi. Nyame ayɛ adeɛ. Yɛbɛda no ase wɔ saa kwan no so. Da biara da ɔdom a ɔdom yɛ. Yɛkɔda yi ne yɛansɔre a yɛne obiara abusa no. Tweduampɔn polisi nkye no. Ne saa nti no sɛ wosɔre na wohunu w'ahome wɔ wo mu a, na ɛsɛ ɔne wo adi no yie papaapa. Nti nhyira ne no. Yɛwie a na yɛda no ase biom de ama yɛahwɛfoɔ, yɛatiefoɔ abrabɔ. Me ne wo kasa sisi onipa bi a wɔtie yɛn ɔfrɛ biara ɛndu sɛ yɛn mpɔn na wɔn frɛ ɛkyerɛ sɛ Awurade ama musuo bi ama wɔn so. Nkurɔfoɔ bi especially yɛ a na yɛtaa bɔ wɔn din bi te sɛ Ebenezer Darko Yiadom ne Sɔfo Chief mpanimfoɔ ɛwɔ kurom a baako a wɔn ani gye yɛ dwumadie ho no no. Saa nso na Senior Contractor Kofi Job ɔne Mister Yeboah wɔn nso hwɛ dwumadie yi paa. Me maame Anita Hotel ɔne ne ba Anita wɔn nso da biara da wɔn hwɛ dwumadie na Dum Bishop Reed Condos Man Doctor Gabriel Kwadwo Awuraa yɛ me yɔnko paa wɔ Techiman. Eh, Doctor se Nyame ayɛ ade kɛseɛ bi ama no a, eh, saa nnwom a ɔbɛtoɔ yɛ Mede aseda bɛma Onyame a wahwɛ me so ama ade pa bi akye me, sɛ ayɛyie bi wɔ m'anomu a, Onyame nko ara na mede bɛma no. Yɛkɔto saa nnwom yi wɔ Gyapɛ kurom. Fi sɛ awura yes yes. Gyapɛ kurom kura Friday wei anaasɛ. Dabi ɛɛ month ne yɛbɛwura mu ne 2 weeks. Yes, ɛna ɛyɛ na Gyapɛ kurom yɛn nyinaa yɛbɛkɔ na yɛne diifoɔ, yes, yɛkɔ ne yɛne diifoɔ nana yɛbu awiemfoɔ baako bom ayɛ all night kɛseɛ na yɛgya ɛyɛ Dr. Kwadwo Wurae ɛna no ɔka adeɛ no kyerɛ no mu sɛ Nyame ɔdi hene ne fie ayɛ anigyeɛ nnɛ. Awurade ɔnhyira no na ɔnyɛ no kɛse. Wei deɛ yɛn nyinaa yɛba Gyapɛ kurom wɔ nti no ɛdeɛ boa wo yie. Ɔmmoa ne ho. Yɛba wo deɛ so yɛ deɛ ama yɛ. Ɔmmoa ne ho na da no deɛ yɛntwe ma no koraa. Yɛn nyinaa nim baabi ɔbɛfa biara na yɛdi n'akyi. Saa nso na Lukman nso wɔ Techiman. Ɔno na ɔse mo ba bi a mommɛda hotel free no. Nti Lukman, Awurade Nyankopɔn nhyira wo na ɔnyɛ wo kɛseɛ. Na ano ɔhwɛ me ne dan ayɛ correct. Deɛ ɛkyerɛ sɛ yes yes mo pie hɔ biara na mo afrɛ no na wahwɛ mo nso. Bra Kwaku wɔ amanɔne. Bra Kwaku koraa yɛm sɛ ne din na awura w'asom ara ma wotii te. Bra Kwaku, Nyame nhyira wo. Nhyira no. Nhyira no. Deɛ woyɛ biara yɛte Nyankopɔn nhyira wo. Nhyira wo saa. Yes, Awurade nhyira no. Wɔmfa wo mfiri adom mu. Nkɔ adom mu. Saa na me nua Kwadwo Baafoɔ nso Awurade nhyira no. MC Atopa, Afia Mavis ne me wɔfa ase Akua nso Awurade nhyira wɔn. Na ama Owusu Shaida baabi ɔwɔ biara Awurade Nyankopɔn paa paa ama deɛ mpadi padi wabɛduru mpo. Ɔwɔ Accra aka sɛ ɛbɛ kuma ɛnde ɔbɔ ɔmɛfa yɛ bi ɔmɛfa yɛ ɛnde ɛbɛfono ɛbɛfono osu Shaida wei deɛ ɔba no abɛfa yɛ fi Accra otwi ɛbɛkyerɛ adwuma mpanyinfoɔ nyinaa Omaa ne ne nua Yima ɛne Oji Director One Nyame nhyira wɔn nyinaa nso na ɔnyɛ wɔn kɛseɛ. Odwi ɛberɛ no nti yɛbɛka awura mu na sɛdeɛ nsɛm no teɛ no yɛabobɔ so na biribiara kɔ kama. Alright. Wei deɛ ɛbɛtɔ dwa nansan mu yɛbuobuo ho ɛyɛ yɛ minister sisi ama ɛɛ deɛ bɛgyina no Dapaah sisi Dapaah nsɛm yɛ bɛtwa guiɛ sɛ sika bi a yɛakɔto wɔ ne dɛm ne adeade ne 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 maidfoɔ awia no ɛnyɛ sika ketewa deɛ ɔmo awia mpo no no na deɛ na ɛtae dɛm nso ɛno deɛ yɛn yɛnte ho asɛm na ɛkɔɔ mu nyinaa no yɛse sisi Dapaah se ne nua bi a wawuo ɛna sika no yɛ ne dea. Mommyɛnkɔ yɛnkɔhwɛ video no na yɛmmra. Accounting for €300,000 of Cecilia Dapaah's husband, who says the €300,000 is for me. He claims it in the charge sheet, in the statement to the police. He claims it. He said, "It's for me." Okay. How does a man like that come by €300,000? It's not simple to have €300,000. Many of us watching don't have €300,000. If I had €300,000, I will say hallelujah and I'm praying for it, but it will be in the bank. But everybody is different. We now know that it's not an offense. There's some of the old school people, like the 80-year-old people. They've gone through several epochs in Ghana here, as we say in Pidgin, in Ghana here, where laws have been passed and people have lost their money in the bank. Those of us who are young may not understand, but there was a time when some 50 cedi notes issued during the Rawlings era and you lost your money. So a lot of the old people, they are not accustomed to those of us who are doing internet banking and phone banking and mobile money banking, and they don't know those things. They keep their money under their bed because they don't know tomorrow. A lot of the people who are beyond 70 and all of that, they do a lot of cash transactions. They keep the cash with them. They don't put it in any bank. Because of the history they have suffered from the Nkrumah era to the Busia. So there was Nkrumah era where people were afraid to have money in the bank because you'll be called. And then the Busia era, they did the depreciation of the currency and people's money was lost. In the Rawlings era, there was seizure of people's money in the bank just to clean up and deal with inflation. So they've seen all of these things. Therefore, If you talk to them, you will not understand why, but they don't take their money to the bank. We do. We are internet banking and all that. The generation behind us, they are internet banking. We are Mark Zuckerberg and Elon Musk. Yeah, we understand those. Let's move on. The Tamale Teaching Hospital, that's clearly government. The worth of the project is 35 million euro. 35 million, even if his profit is 3 million euro, can he have 300,000 euro in his house? You answer the question. I don't know. 6, Silver Star Tower, $8 million. And the projects are listed here. It's on the website. It's verifiable. 81 or 82-year-old man. And then we all of small, small, all of us, small, small boys. Hey, oh, ya kromfo, ya chino, ya chino, ya kromfo, ya thief, ya chino, ya chino. Who chi him? It's 800,000, and it was delivered in a box. No, not yet, not yet, not yet. It was delivered in a box like this. And it is in the same box that it was delivered, according to the story, delivered to the mother, that the mother delivered to Cecilia. That your brother has passed. He left me this money for his contractor work. He said he was going to buy land at Breman and build houses and sell. That's what he told me. And that's what this money is for. So can you please take the money and call the other family people and said, Muniani Sikano, I'm giving it to Cecilia to keep. And I understand that one of them remarked that, minister, police ni, So the money was given to Auntie Sisi. She carried the money and brought it to Accra. Told her husband that your brother-in-law's money, Eno has given it to me. Eno gave it to her, and then Eno died. After that. So after Eno died, they buried Eno, and then they came to deal with it. So those brothers have also written to the police, confirming the source of this money. So now the matter is in the hands of the police. They will deal with it. But when I come to the OSP, shall discuss this Yachino or Kronfo and all of that. I'm not saying somebody is Kronfo or somebody is not. But these are the facts. These are the real facts. So 300,000, 200,000, and 800,000. So when Auntie Sisi said in her statement that there are discrepancies, the police had added the 800,000 to the 200,000 to be 1 million without giving the particulars. So if you read the statement, you see the particulars. But in the general statement, because the police are investigating and they are prosecuting. So they are prosecuting you for stealing 1 million. They don't give the particulars of 800 was for this person, 900 was for this person, 200 was for this person. But that also sent a wrong signal to the general public that some 1 million, Cecilia has $1 million in her house. She says, my money is $200,000. It's for me. My husband's money is 300,000 euros for him. This one is not for me nor my husband. It is from my brother. Counting for today, a lot more cash has been discovered, and it took the officials of the special prosecutor close to 5 hours alone in counting this amount of cash which was discovered. Now, yesterday, a lot more cash has been discovered, and it took the officials of the special prosecutor close to 5 hours alone in counting this amount of cash which was this offer. Cecilia Siska na 200 ye ne dia ana 300 ye ne kunu dia ana 800 no eye ne bra wawu e dia o maame e na de ma ne se ne bra sika nie nti dia kosie no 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 krasa ma me kan ye no krasa ma me kan ye no krasa ma me kan ye nti ma dane wotamfo ana. Oh, ni pe tie me otwi asebe no ni pe tie me pe tie me ya nka no pe bia sebe me nim nyansa mmoro so na so nka me nsem bi wo ha omo ntwe da were da ke bi wo me di atema ko omo ntwe ho da were da sa ko mbeka se ma akwa ne nkama ye no wonko na we enkosi ba bia sa e ka kyerɛ m sɛ we case we ebe ye kontomire case. Etna ye ko bi se be frɛ o ka kyerɛ we sɛ me ma chi we chi ni ya o de de jawo ye jawo ya na ne we dia ne me dia wu asa agoro asa agoro ene da ho ye enim kuro na ye timu no asemo afefe your friends otwi afe mi bisa one question afe ko chisa man ne bra no me ya no se me nam de man na nyem nam de man no kwa chimi maame saman ni o meyi ano ma ne wo wuodi fo ye wie case no Na wante deɛ yi kɔ wɔse yɛde maa no no ɔde maame de sika no maa no ara ana owuiɛ. Nanso Sela yɛ ɔhwehwɛmu yɛ. Sɛ ɔman no mpanimfoɔ no pɛ nokorɛ a, Sela yɛbɛhunu baabi a nokorɛ wɔ. Yɛmmisa sɛ ne nua barima no ɔrewuo no wɔ ne yere? Ne nua barima no anwo dadeɛ a, fine, wahyehyɛ no yie. Ɔwoe a, barima bɛn na abɔ bra te sei na ɔwɔ yere da n'akyi na ɔne ne yere nni asɛm, ɛwɔ mma ka ne ho na sɛ Betafrat ɔrebɛwuo na ɔbɛsoa n'agyapadeɛ a ɛyɛ ne sika nyinaa akɔma ne maame sɛ, Gye na fa toa me kɔntrate so ma me, na na ne mma no daakye nso wɔyɛ no dɛn? Barima bɛn? Enti mpanyimfoɔ no ka sɛ wɔbɛhwɛ mu, wɔwɔ baabi a wɔbɛhwehwɛ afa. Bank bɛn na na papa no save a wɔbɛtumi akyerɛ sɛ papa no yi bɛwuo? Bank no yɛ adanseɛ sɛ ɔbɛkree ne sika nyinaa de kɔɔ fie kɔguu baage mu ɛna ɔde maa wei sɛ ɔmfa nto ne hɔ. That bank should come and explain. Ɔfa ɔmo ka no ɔmo se sesei no agyan nam deɛ ne wei ba no abɛtwa sika mu wei ba no a nti sesei deɛ ɔmo kura sika no wɔ fie nti ne bra no kura ne sika no. Ɛyɛ wei no adwenkyerɛ. Ntumi nka wei nkyerɛ ɔman no. Nam sɛ ɔkora no wɔ fie a Cecilia wɔ bi sɛ ne kunu nim. Ne na ɔka wie ɔde abɛsi sɛ ɔkɔ na ɔde kyerɛ ne wura sɛ hwan hwan in law deɛ ni. Nti bɛrima bɛn na na ne ne yere te a sika saa wa wamfa ankyerɛ ne yere. Na ɔwu yɛ so ne yere tumi twɛn mu ɔmo bɛwura adan mu sɛ bee tam sika sɛ mede kɔma abusua. Na ɔbɛwuo koro ɔtumi hunu sɛ ɔbɛwuo nti abusua monyim sika yi nsuo na mewu a momfa ade so ma me. Ɛyɛ asɛm o. Sikani biara yare na ne yam hyehye nso ɔbɛwu a, will mu no ɔstate hyehyɛ sɛ mewu a momfa wei ma wei, momfa wei ma wei. But to sɛ wɔretem adeɛ wei akɔma a sɛ gye mede ama wo deɛ, ɛyɛ asɛm foforɔ. Ɛntaa nsi, na ɛnsi nso. So onim sɛ yareɛ wei bɛku no ato ako no a, ɔstate, ɔfrɛ no yɛyɛ, fa wei hyɛ wei mu, fa wei hyɛ wei mu, mewu a baage asi me fie, momfa ma me nua asomasi, mewu a momfa ma wei. Ɔnka nkyerɛ sɛ gye na merebɛkɔ. Anka pie gold bebrebe anka hɔ. Wɔn kɔ koraa na wɔn abɛso daeɛ sɛ wokɔ dɔtɔ yi ase a mede adeɛ hyɛ wɔn nkɔ yi. Otwi nipa nya nkora kuro yi mu. Sɛ yɛ na wɔn bɛtumi ayɛ ɛyɛ kwan a wɔn bɛfa so ara nso ni. Hiani ba bi na wei too no a Anka ɔdaa mu koraa nka yɛnyii no na watumi ne nipa abɛdwene na wabɛyɛ yei. Nso a medwen ho a mente aseɛ ne sɛ, sɛ wɔn se nkwadaa no wia $1 million, sika a wɔn akakulati nso yɛ 1 million. Eti ne sika no wɔn faa ne nyinaa anaa ebi kaa hɔ? Deɛ ɛkaa hɔ no nso firi he? Ɛno nso yɛ hwan dea? Anaa wo ne me nyɛ adwene saa? Na me se ɔne yere koraa nka sɛ $300,000 ɛna ɛyɛ ne dea. Convert na ɛyɛ sika korɔ. Ɛnyɛ sika ketewa. Na monhwehwɛ ne yere ne nsɛm mu. Okunu si 200 yɛ ne dea. Yɛn convert wunu sika korɔ na yɛnhwehwɛ nsɛm no mu. Ne yɛmu sɛ maame sisi ase yɛtua ne ka sɛn. Ada business bɛn na ɔwɔ ka ho. Ne yɛmfa mfie a wabɛtena akonnwa no so adie mfa ntam se. Ne yɛnya ne nsesa koraa wɔ akyi ne yɛhwɛ ne yɛbɛka. Asɛm sɛ bɛ. Otwerɛ ɔsɛ sika ɛwɔ kurom a no yɛamfa aniɛden ampɛ bi a yɛbɛnenam sei a ama daa wɔn aka wɔn adwene akyɛ wɔn sɛ asɛm bi tumi ba panyin di nkɔmɔ a na wadane akwaraa wɔato wɔbɛtumi abu asɛm no simple nanso ɔyɛ panyini sika kura no onim mpanyinfoɔ nti ɔsɛ otie bi saa na ɔkɔ tiɛm sɛ ɔman wei woka sɛ wodi ɔman no akyi a akomayareɛ wobɛnya bi na ɔman no kura fa ahodie na ɛnam hɔ. Asɛm wei si dɛ pie firi maame yi anum. Abira wo bra ne saman kura di awerɛhoɔ sɛ asɛm a woka yi nim. Ebi kura owu yɛ ne mma a wɔgya wɔn akyire kura ntumi take good care of them. Na wonya w'asɛm a wasa de ahyɛ nti ne so ayɛ kwasoa sɛ wɔamfa ahwɛ ne ne yere ne ne mma ɛna wo wo de ɔde brɛ wo na nka wɔn bere sei. Sɛ yɛsɛ abusuafoɔ no nyinaa so atwerɛ statement ɛwɔ ayi police station sɛ ɛyɛ nokorɛ ɔmo brɛ sika. Ah na ɔmo yɛ ketewa animguaseɛ kɛseɛ sei ba ɔmo nyɛ dɛn. Ɔsɛ ɔmo de sika no so baeɛ no ɛhyɛ box mu kama sɛdeɛ box no a na ɛsi hɔ no saa na yɛde sika no baeɛ. Ani bɔ ɛkɔ tirem nkɔmmɔ bi sɛ yɛnni ne saa yɛfrɛ wanwanwanwa ne yɛbusa sɛ ɔbrɛ ade ma sika no yɛ sɛe mo sɛ wei deɛ nko wei deɛ nko wei deɛ nko woyɛ daa there is evidence wode adeɛ ɔfa yɛwɔ sika na wɔn kan no bebree da yɛ sɛ wɔn de sɛ 5 hours asɛ 6 hours kan sika no yɛnkɔ ne yɛnkɔ hwɛ mmra. Hyehyɛ wie a. Mekɔ a mɛtwa. Mede bɛka asɛm. Company bɛ na mi adwuma ma mu sika akoa timi mi bɛka sika. Wuli sika ma mu obi ase. Oh, sika wei. Yɛbɛnya bi Sinema. pɛɛ. Waka kyɛ fa kɔlɔ di mu ɛna wo kwasia wo wo company sika no. Company ewu o. Ɛyɛ bi. Awodua awodua sika ehwam sɛ ɔyɛ ne dɔm bɔ sika ehwam papa. Ɔmo hyehyɛ yɛ na wɔatwa ne wei. Ɔhyehyɛ Hyɛ wie wie no. a, mekɔ a mɛtwa. Mede bɛka asɛm. Company bɛ na mi adwuma ma mu sika akoa timi mi bɛka sika. Wuli sika ma mu obi ase. Oh, sika wei. Yɛbɛnya bi Sinema. pɛɛ. Waka kyɛ fa kɔlɔ di mu ɛna wo kwasia wo wo company sika no. Company ewu o. Ɛyɛ bi. Ɔfa deɛ esie no no social media deɛ sese deɛ ɔyɛ biribiara ɛda abɔnten sika na yɛkan ne saa no dwɛɛtɛ kudi l'argent sili ase ne wɔ ɛɛ ne bra na di gyaa no. Eyi ama Ghana. Otwu nim biribi. Ɛtam wo kam adwembɔne bɛba mmabunu ne tirim. Wohwɛ asɛmtwerɛni yi a wogyina hɔ yi. Okay. Ɔnya baabi de n'ahoma ama ntam. Odidi hɔ. Nti wɔn sɛ de wadi nkɔmmɔ no ato hɔ pɛkyɛɛ agya hɔ kɔ. Fɛfɛɛfɛ. Saa the same nipa yi ɛyɛ aban foforɔ bi pɛn so anka ɔbɛyɛ analysis foforɔ ayɛ a meahu sɛ nipa no deɛ ɔyɛ korɔmfoɔ yɛnkɔgye no. Yɛate yɛde wɔn ase. Wɔn deɛ wɔn mfa. Na biribiara nkɔtɔ te mfa ma wɔn. Menni biribiara ka. So ɔman kuro yi na wɔrekyem kasa kyerɛ wɔn aba no ɛfa tewo ɛfa yɛ asisidi atɛm ɛfa ɛna ayɛ yɛ ɛdi wɔn starte yɛ hwɛ baabi a na obiara nam na hwɛ adwenkyerɛ amekyerɛ ne ha na hwɛ ne asie ɛkyerɛ sɛ yɛtoɔ so ɔman no wɔfa ayɛ a na ɛnyɛ kasa kɛkɛ o adeɛ no sii yɛ no ana ade ban no awurade ma yɛhunu ne yɛteɛ na yɛdi ho nkɔmmɔ kyerɛ wɔn ayɛ wɔn mfa bi wonim kurom ha hwɛ case kakraka wei baabi akɔfa ayɛ pɛkyɛɛ Simple case. na woyɛ ndɛn ɔtena sɛ ma lawyers a mema afotuo nti wei no na mema yɛ ɔman no wɔ fam sɛ mede duabɔ bɛfra me brand no na mede mehyɛ no abene mkɔsua aguɔ mabɔ maame no din mabɔ n'abusua nyinaa din sɛ sika yi firi aban mu anaa mpo ɛmu bebree no afiri aban mu ɛna ɔde hyɛ ne nua bɛrima a wawu funu a ne nua bɛrima no ntumi nkasa nti so bi ɛnyɛ maa na mede na bɔraw Na de agya wɔn. Na afei no owie a mentumi mmɛda ase nti ɔmfa ne nuanom ne abusuasantere di atorɔ ɛtaa n'akyi nyinaa ɛnidi so na wei me wɔn wɔn bu awie se mpo a saa deɛ wei mɛyɛ so wɔn tumi bu asɛm wei se mpo na wɔn atumi ahunu ne pon asi bere amfa ama deɛ a then you let nananom to locate and see Sɛ sɛ asɛm a wɔka no ɛyɛ yes nokorɛ we will anaa not ɛnyɛ joke nokorɛ. in Ghana here kuro no yɛtra ase yɛ ne sɛ yɛbɛsɛe Sɛdeɛ wɔn ka wɔn pa kyɛ sɛ yɛyɛ ɔman ne sika. Wote Ɔman ne aseɛ? sika deɛ ana kyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛn nyinaa yɛ dea Wo sika ayera wo deɛ deɛ kwan a wɔbɛfa so yes ayera. ahwehwɛ no no Okay. metua tax ma ɔman no ɛna mesusu sɛ ɔman no sika na maame yi afa ɛna maame no sɛ yɛ ne nua bɛrima dea sɛ ne tiri nyinaa bɛsan ne yɛn nyinaa bɛyi yaw no afiri yɛ mu nti nananom na modi nokorɛ me nana tua bi me maame akɔ sɛ gya ada kurase wɔtua bi Tua bi. kyɛ wantɔn yɛte Even light bill mu kura yɛte Ɔfrɛ wo firi koraa yɛte. even light bill mu kura yɛte firi ne kɔn mu yɛte firi. Eti sɛ adeɛ wi wɔn mu bua ne tantantan sɛdeɛ yɛn mu bi susu no a we will call nananom to come and witness and bring the justice out for us to be free. And I will just do that. I will not care what people will say. So kyerɛ bi ɛgɛ nyɛ ɔna sɛ ɔyɛ mpa ɛwɔ sɛ ɔyɛ menyɛ hɔ na mehwɛ. Wadwe nkyerɛ nyɛ madwe nkyerɛ. Nea mate wi ase ase no bi a wonte aseɛ nduru hɔ. Saa. Adɛn? Ɛsɛ ni ayɛ koom, adeɛ kye awura sisɛ ni ayɛ koom. Ah, ah, ah. Yɛbɛkyerɛ wɔn sɛ yɛfiri ahemfie no, yɛyɛ Akanfoɔ, yɛte dua ase. Yɛbu dua no asensɛn ewiem to a certain level sɛ wɔn nyinaa bɛsa akɔ so akɔ akɔda ase ama nnipa nyinaa hunu sɛ sɛ sika no a ne yɛka ho asɛm sei na ɛteɛ. Asɛe ho adagyeɛ. Akɔ de yɛn abonkom akɔbɔ ago de ataapo nsuo no mu aba obi ahunu sɛ yɛayɛ. Yɛbɛkyerɛ wɔn sɛ kuro no a yɛte mu no sɛbe ɛwɔ sɛ kuro no fa ne ntoma pa fira. Ne nsuwa deda nyinaa so asase wei so asase wei so deɛ yɛde mo adi so mpanyin a modi nsɛmunu no. So they should all stand up na wɔn ayɛ wɔn adwuma sɛdeɛ ɛsɛ fata na kuro no kɔ n'anim. By force woyɛ panyin na wɔ kuro wei ma sese by force wobɛyɛ w'adwuma yie. Wobɛyɛ yie. Sɛ mpanyinfoɔ no ntumi nkanea de wɔn adeda ase ne yɛkɔ yɛn anim. Wɔn a yɛbɛnya nipa papa amena de adeɛ danse yɛn so wɔn so yi. Wode ntra kurom ahwɛ ade na ɔmo nya adeɛ wei saa no bɛhu me different. Meka ne sɛ asa agorɔ. Deɛ mpo na aba out yo na ɔmo ɔmo akɛ. Mesi meka ne sɛ asa agorɔ. Nti obi a ɔde n'ano tum biara n'ano yie na saa afɔ nam de wɔn bɛda ase. Wɔn a wɔbɛgyina sɛ nyɛ nokorɛ maame no nyɛ ahwɛ biara no duabɔ no wia seɛ. Nea wɔyi nti a ahwɛ mu a ɔtumi kaa saa no Kristo se ɛyɛ agyimisɛm wɔ nipa a ɔtie ase obu asɛm ansa na wate. So if you no know deep about issue bi a, we don't get it. Later you know a third person. Sika ne yɛka ne saa no. Waa hwɛ. Sɛde yɛhyehyɛ te sɛ deɛ yɛde si dan. Yɛyɛ te sɛ blocks blocks yɛtwa blocks yɛde bɛsi dan. Ɛdan mu mpo ni o na bank nso ɛ. Mfa bi mua. Abra nso ɔman no abɛgye atom sɛ mbɛdi panyin no aboa. Yɛ kɔgye loan wɔ IMF. Abra egu dɛm. Na yɛgye loan wɔ hɔ ɛyɛ ye. Otu deɛ yɛn ntɛ kɔn mu ɔmo ni asɛm yi west o deɛ mo bɛka asɛm yi mi ka kyerɛ mo that day will be a, a, a different angle in my life a obi ɔte nkyɛn bi ante ase na obi afrɛ m so a memfa obi a ɔfrɛ mi bi asase wei bi a memfa no kɔ. Ayɛ ama me yare aboma maneɛ koraa memfa ɛyɛ me sɛ wɔbɛka bi because kuro wei ameyɛ ne ammere sɛ ɔman ne wɔfa a mewɔ fa asefoɔ no bɛgu m'anim ase nti wo sɛ yɛtia kyaakyaw mu Sika na yɛahyehyɛ no saa no asɛ blocks a yɛde yɛbɛsi dan. Mm. Wow. Mese meka adeɛ wei nansa na asɛ meredi agorɔ mese wei Ɛnkɔ baabi. Kɔ obi akɔ ha akɔ ha akɔ ha ese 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 bɛyɛ dɛ abɛkyew yɛkye wia no ahwɛ dɛ aba sese yɛwie sese yɛwie. Yɛwie. Yɛwie ne yɛsɛ menka sɛ madwenkyerɛ na mesɛ mate madwenkyerɛ. Ɛnɛ sa alleged sɛ yɛnkye ɛne ɛnɛ. Ghana ha yɛse police foɔ mma bail anadwo nso ɔno deɛ yɛ ma no bail 10 o'clock anadwo. Alright yɛn kɔ anim ana. Papa kɔ na ma to mu. Okay. Alright eh, kɔ anim yɛ deɛ mo yɛ second story brɛ mo deɛ na ɛɛm ɛgya nsawam. Um, Nsawam ɛyɛ ara na ɛgya yɛ se nsuo ayiri afa ɛdan bɛyɛ 300 ɛwɔ Nsawam. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no na yɛmmra. Amanfoɔ fie mu ne awurawura amanfoɔ store mu, amanfoɔ cars ne awurawura mu a kyɛ sɛ amanfoɔ abrɛ wɔ nsuo a ɛtɔɔ n'ano memene de yɛ eh, nsa ano paa. Na wei ma adehyɛ wɔ Nsawam Aduagyiri Zongo de eh, kɔkɔbɔ ɛma mpanimfoɔ ɛda assembly no ano Sɛ anim anim yɛe sɛ wɔantu anammɔn na sɛ gutters ahodoɔ a ɛdeda wɔn sɛ wɔn adu agyiri, wɔambiebie mu ma no anyɛ kɛse, na sɛ nsuo san tɔ na ɛbɛtwi fa wɔn so bio mu a, ɛnneɛ wɔn ne mpanimfoɔ no wɔbɛhyɛ pieto baako. Ɔkyerɛm sɛ anim anim yɛe ɔrebɔ wɔn kɔkɔ sɛ mpanimfoɔ ntu ho anammɔn, anyɛ saa a, ɛnnɛ ne kyena yi ara nso wɔbɛte wɔn agu mmɔnten so ayɛ ɔyɛkyerɛ de atia mpanimfoɔ. Ɔkyerɛm sɛ nnanom mmerɛ da nsuo ɛtɔɔ yɛ yi, ɛɛ fie baako baako aduosia, 60, ɛna nnɛ adehyɛ no da mu a ɛnyɛ yie nti wɔakɔ akɔda schools ahodoɔ mu ɛna nkramodan ahodoɔ mu a ne nyinaa no ɛmmoa. Stores baako baako 25, 25, ɛna provision stores ka ho bi, drug stores ka ho bi, stores wɔyɛ nkonnwa wɔ mu ka ho bi, hairdressing shops nso ka ho bi, ɛɛ shops yɛtɔn cement wɔ mu ɛna cold store ahodoɔ kyesɛ stores 25 wɔn nyinaa no nnɛ wɔn kɔ wɔn adwuma so ɛnyɛ yie biem. Akuafoɔ mfuo a ɛkeka bɔ mu a bɛyɛ 70 acres ne nyinaa no nsuo no asɛe nneɛma no nyinaa kyɛ sɛ ama wɔn ani abere wɔn ho paa. Na ne nyinaa no sɛ gutters ahodoɔ a ɛda wɔn sɛ wɔn adu agyina no ne nyinaa yɛ nketewa. Enti nsuo tɔ no ano ɔden kakraa bi abɛhwɛ no na abu afa so. na bɔ wura amanfoɔ fie mu saa. Ɛno nti, mpaninfoɔ a ɛwɔ Nsawam Aduagyiri Zongo de kɔkɔbɔ maa Assembly no mpaninfoɔ sɛ animanim yɛ wɔntu ho anamɔn, nyɛ saa ɔyɛ kyerɛ ano ɔden na ɔbɛyɛ de atia Assembly mpaninfoɔ. Ɔpanyin a ɔkyerɛkyerɛ nsɛm yi mu ne Assemblyman a ɔgyina mu de ma adehyɛ wɔ Aduagyiri Zongo, Ibrahim Abubakari. Ɔno n'anum asɛm na magye bere akenkan de akyerɛ mu yi. Amanfoɔ fie mu ne awurawura amanfoɔ store mu, amanfoɔ cars ne awurawura mu a kyerɛ sɛ amanfoɔ. Yɛsi wɔ Nsawam Abuagyiri Zongo no. Obi a ɔto aba maa ne ho sika wei gu ne dam. Wo a wokɔso a la ɛto aba maa obi maame sɛ ɔnkɔ na ɔnkɔtoto nneɛma mmerɛ wo no, wo mmom hwɛ nea nɛte a nsuo ayɛ wo wei. Na metu mo fo sɛ nkɔsa lie, gyae gyimi no na gyae mekɔ campaign, mekɔ wan, wote kaa so na wakɔnya nkwanhyia na wakɔsi gyae gyimi no gyae, tena fie wɔ fufuo di ma mpanyinfoɔ no hunu so mfa so a yɛse yi firi mu. Anaasɛm wei gyingyam a wobɛyɛ dɛ ayi atɛmdidi afiri w'anum. Maame na me mato aba ama no sɛ maame kɔ megye wo di kɔ kɔdi m'anim hwɛ me mɛyɛ me nneɛma nyinaa ma me no ɔkɔɛ sika no a ɔsɛ ɔbɛyɛ nneɛma no gu dan mu me a me meto aba maa no hwɛ nea ato meɛ. Yɛatom yɛato sika no mu ɛna yɛbrɛ wɔ abɔnten. Na wowie a ɔsɛ asɛ me kuro yi ara nsa mɛyɛ kampe wokɔhu Nana Addo adi mirika yɛ na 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 wokɔhu John Dramani ye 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 gyimi sɛ mesi gyae a maka bɔne akyerɛ wo. Wowie a bɛda abɔnten. Te sɛ wo nneɛma a woabrɛ atɔ nyinaa ne nsuo aba mi. Wobrɛ nya TV baako a ahye. Wokɔ zero. Wo samina no nom ayi ne mfiri mu hɔ atɛ nyɛ yɛ biom. Wobɛkɔ zero. Wo shoes ayi na pie ɛde kɔ. Wokɔ zero. Wotu susu yi bi mpo sɛdeɛ maame yi ato a atam ne kɔ. Nti mfasoɔ bɛn na ɛbaa so wiase asetena mu? A mpanyinfoɔ wei meka ato sɛ hwɛ wɔn yie. Wɔn nni adwempa bi afa yɛn ho. Wɔn nni mmoa papa bi aboa yɛn. Wɔn ama ma yɛ biribi pa bi ama yɛ. Nimdeɛ a yɛde toto ɔman asan wɔn adwene mu. Enti tena ase, tena ase dwene wo ho. Sese nneɛma, kwan bɛn na mfa so a mɛbɔ bra? Na gyae saa campaign ne yɛ yi a wose maka nkwaseasɛm. Campaign no deɛ each one for himself. Wo wopɛ adwuma ama no. Nyɛ na meka kyerɛ wɔn yi. Ghana akonnwa nsese saa na ayɛ. Nti Nyame yɛ adom na wohu sɛ wofa bi apue so ɔno na mfifire di n'akyi sɛ ɔnya nya pa aba. Ɛbɛba fie. Wohunu sɛ wo bra bi, w'akonta bi, wohunu sɛ bi a, anaasɛ nipa bi a ɔno no ɔdɔ wɔ, ɔde wo ka mpɛ mu, owia wɔ ma obi di a, na wakɔdi akyire akokode no because ɔbɛba so wobɛdidi. Na nea ɔbɛyɛ kuro yie deɛ, ase kuro mu a, yɛnni bi, wotumi kyerɛ mo wan. Obiara ba wɔ sɛ ɔbɛyɛ ne yie. Wɔboa obiara wan na mobɔ. Nso deɛ deɛ yɛte mu ara na yɛte mu. Bra abɔnten mu di na menka nkwasɛm na wo nkyerɛ na hwɛ adeɛ. Come out na bɔ odi sɛ wei deɛ mehwɛ no a yɛto ma no na menkyerɛ wo adeɛ baako pɛ ɛwɔ nipa korɔ ho na hwɛ adeɛ. Yɛbɛsi wo so anke anhyɛ wo ma. Me deɛ ewiase wei no deɛ maka Ghana eh, speci eh, eh, specific afono me. Yeah, yeah. Nhyehyɛeɛ no. Ah. Anaasɛ nhyehyɛeɛ no afono. Afono me. Mm, ah. Na ɛyɛ Awurade asɛm. Ɔse m'ani yɛ subura ɛna me nisuo yɛ sutadeɛ a mɛsu ama me man ba bɛ anɔpa ne anadwo. Ɔse menya akwantufoɔ asase so asase pradadaa so a nka mɛdwane agya me man hɔ. Na sɛ odiyifoɔ no sɛ ɔman no bɔne adɔɔso, ɔman no ntotoeɛ yɛ poɔ, ɔman no ayɛ animguaseɛ man, nti ɔnya ɔman foforɔ bi a nka ɔkɔtɛɛ ne man ntwea so na ɔdwene ne ho. Wei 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 yɛ sɛ bese bɛba boɔ. Wei yɛde yɛ kuro. Nipa temam ne ɔto aba o. Wei ne kuro so. Abroni na nim sɛ ɔbɛ nsuo bɛyɛ sɛ ya. Wɔkye wɔn nyinaa bɔ pires. Na wɔforo dan so. Na wɔsi dan na sisisisi so. Na nsuo nam aseɛ na tiani. Awurade Nyankopɔn hu yɛn mmɔbɔ. Sika na yɛapake agu dan mu. Yɛse yi levy, yɛmmoa. Yɛkɔsi cathedral, obiara mfa ntotoɔ mmra. Nso sika no taa dan mu. Ana yɛato mu o. Aban kɔgye besea, IMF besea, yɛkɔ akɔgye. Sika besea a yɛkɔ akɔgye, sika egu dan mu hɔ. Yɛbɛtumi, yɛkyɛ mmienu a, yɛbɛtumi ayi atua sika anka yɛkɔgye. Nso sika no gu dan mu. Hwɛ obi kuro so. Hwɛ deɛ nsuo ayiri afa kuro yi ayɛ a ebia bridge kɛkɛ a anka wɔn bɛyɛ wɔ hɔ. Wɔn de sika no gu dɛm. Bɛ nipa tirim ɔsom o. Sika wei nyinaa gu Kwabena ne dɛm. Ɛna maame yi tumi ba kampe na mo a modi n'akyi no wayi 40 cedi 40. Hɛɛ! Ɛno na meka ɛne wɔn a wɔkɔ campaign sɛ sɛ deɛ wɔn ahu sɛ wɔn ɛɛ obi ba sɛ wɔn nkɔ campaign a wɔn nkyagye wɔn ansa na wɔn akɔ because sika no nyinaa wɔn de gu dɛm wɔn ba yamake obi a 50 cedi 50 cedi 100 cedi 100 cedi na wɔn de akyire nkyire wɔ. Ghana robbers nyame tua wɔn ka. Ghana robbers saa o kwan bɛɛ so. Ahokyere a yɛyɛ nam mu yi wobɛte ara sɛ me m'adwuma wura asoma me kwan nsekura me na wɔn ahyia me Togo kwan so. Mekura 500 million ne yɛahyia me Togo kwan so. Na wɔn asa afiri me temamuni ne nsam na mpanimfoɔ yi aboa sika no sei na monhunu kwan sɛ mo deɛ mo deɛ kyerɛ sɛ yɛde yɛ yɛn anim ɔha. Ɛyɛ asɛm o. Ei, wo bra no bra bɛn nko ara na ɔbɛbɔ ne wiase a sika wei sum dɛm sɛ me brɛ wuo na wɔse ɛɛ Ghana. Mate aseɛ sɛ court yɛnka nokorɛ yɛka mmara ɛyɛ ampa. Mm. Yɛse yɛka yɛka mmara. Yɛka mmara yɛnka nokorɛ ɛyɛ ampa. Nyame hu yɛn mmɔbɔ na ɔma yɛn nteaseɛ na yɛdi nkɔmmɔ bi a ɛte saa. Ghanafoɔ hunu baabi a yɛfiri ba na yɛn mu bi yɛde sukuu kɔ akyire na sika kakra kura yɛn a ka nokorɛ bi wɔ yɛkɔ akɔsɔ ne dua mu sɛ de aba straight na asomdua aba na biribiara ne wɔ so esuma. Bɔne nsuma. Ateasefoɔ asase so adeɛ bi onipa woyɛ esuma. Nti mpanyin se wotu amena ka ntam gu mu koro ɛbɛpue. Suban nso te sɛ nyinsɛn. Wodeɛ nnɛ nka nkyerɛ fie. 2 months nka, 3 months, 4 months ɛbɛhyo. Yɛn mu awudua yɛ nyem na anyem. Obiara bɛhunu. Enti abusua nyinaa bɛtumi abɛka ɛ abusuani baako pɛ bo bɛfu da koro no aba sɛ wo yɛwie deɛ ɔsɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛmi yɛ sika no womi yɛkɔka kyerɛ aban ne sɛ ɛyi a yɛkɔtuatua aka sɛ ɔma ɔsɛ wakyɛ ama me deɛ deɛ ɔmfa ma me no ɛto ate o adɛn abrabɔ a yɛbɔ no medeɛ mate wiase ase o ne yɛnim sɛ adwene bɛba abɔnten da wobɛka akyerɛ sɛ na anabena kesi owusu bɛmpa na ɛbɔ no pa na ɔtwa ntorɔtoo ne so na anim da ɛkɔ ba yɛ ayawo ba ɛsɛ apue. Ɛyɛ abrabɔ, ɛyɛ abrabɔ. Na kuro no mpanyinfoɔ nam sɛ wɔn nka nokorɛ. Kɛno sɛ epie saa no, ne yɛ dimirika asa ato nsa afɛ nti yɛ mpanyinfoɔ nam bɛtutu anoma ahode kyerɛ sɛ aboa bɛyɛ ni. Ne yɛ gyina so ne yɛ twa wɔ su agu mpanyinfoɔ mfoɔ ma wɔn abu atɛnkyea sɛ ɔsɛ wɔn ayi wɔn ani te hɔ. Agradaa bɛka nokorɛ nso wɔn te hɔ. Saa na kuro no teɛ. Saa na kuro wei ɛteɛ. Ɛyɛ asɛm o. Odiifoɔ deɛ wahwɛ o. Odiifoɔ deɛ wahwɛ nea asie yi. Nti saa no mpanimfoɔ no menka nkyerɛ wɔn. Hmm. Ɛyɛ asɛm o. Sika esu nkwabra ne dɛm. Ti anansesɛm a ɔbɛto afa ho. Hmm. Owiase ne so ogye atum saa. Yɛn nso yɛn honhom mu ka kyerɛ sɛ asɛm yi nokorɛ ni baabi. Enti ɛba a yɛn no yɛbrɛ yɛn mu, yɛnka yɛn na yɛnhwɛ weinom. Me nso menni tumi ne makye no, menni tumi ne mapuruvu adeɛ no akyerɛ wɔn, nti mɛyɛ. Sika nokorɛ bi nni hɔ na ada akɔtwe mansa. Ɛyɛ adeɛ a sɛ ebi so taa dan mu a, na ɛneɛ ɛneɛ twe ma mentwe. Wei medi akyire dɛ matwi ma nso mɛkɔ akurase akɔtɔn yɛ dan ɛno nso so anso na ɔlefɛ kora de ba yi ti wei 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 wo kaa kaa kɔsi sɛ yi kaa kɔsi sɛ yi tubo so ɔfa no ayɛ kurase ne ti mu na ɔfa ase na ɛkɔ nturo because wafa sika no nyinaa. Sika no hyɛ no taa so deɛ ɔpɛ na ɔde yɛ. Ah. Ghana so yɛse yɛka yɛ yɛnka nokorɛ yɛka mmara. Nti mmara naa na wɔn ka wɔ court. Tumi da sɔre anɔpa wobɛhram saa ma ade akye hwɛ 20 note yi kura ɛtaa dan ho yi a ɛtaa hɔ ketewa saa na meme de m'ani hunu sɛsi yɛ agorɔ agorɔ sɛ ma hanhan m'ani yi a sɛ sika ɛtaa hɔ ketewa bi kura no ɛkɔ bɛɛ 1 billion. Ɛbɛboro. 1 billion sɛ me so deɛ agyimisɛm na meka. 1 billion daadaa no ho saa no. Ɛno kura bro. O deɛ kan 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6. Because 20 note yɛ 200 million. Ɛnum ayɛ bɔndo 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 saa. 6 5 5 koraa ɛyɛ sɛn 1 billion 2 billion na ɛsum wɔ saa no. Ɛyɛ asɛm o. Ei Awurade Nyankopɔn hu yɛ mmɔbɔ o. Hmm. Ebeye. Ɔkyerɛ sɔ. Ɛwɔ sɛ yɛgya adwuma yi ayɛ yie. Na yɛkɔyɛ adwuma bɛn? Na yɛkɔpɛ wei bi na yɛsan de bɛko ma ɔman no. Yɛkɔpɛ sika. Ɛnokorɛ. Sɛ yɛka sɛ yɛde afutuo no nko ara na wɔn nante a, adeɛ bi ntumi nsekyerɛ mu. Ɛnyɛ yie. Da biara bɛyɛ kwasea. Ka case wɔn adi awie wɔn sɛ wɔn awie no na wawo nam wɔakyire yɛ wo deɛ. Sɛ wei deɛ yɛsɛ ɔman no versus Syria. Yes. Nti wei deɛ ɔman no adi awie no sɛ ɔbo ntɔɔ yɛ mu a na abɛyɛ ɔfa lumba versus Syria. Ne deɛ twema me ntwe ne yɛ kɔ. Na yɛ nice one. Because osika ka ho. Wo susu sɛ osika ka ho. Nyɛ me susu o. Ɛka ho. Ɛka ho. Ah oh okay. Wɔyɛ MP. Dabi ɔse ne brɛ adea, ne brɛ sika, ɛnyɛ mo sika no bi a. Sɛ ɛhɔ na asɛm no wɔ no, ɛhɔ na mɛkɔ me kurom antoa no, na maba kaase yɛ yɛ abere gye ase asu bi yɛ mo ahono ni, na makɔ gu ɔso akɔfa asuo gu aka ho, mmiɛnsa pɛ a mɛkae. Wote ase? Na afei mede nnua ne nhoma mmiɛnsa mmiɛnsa bi asɔ so, na ɔma locate ne ma bɛgyegye adam. Ɛstate sɛ abompɔ yɛbɛdi asɛm no yie. Yɛtwe wo kɔ kɔda ase ɛkɔ yie sei na ɛwɔ na asɛm die na bɛto oduma anaa so ne me nana si hɔ na mehwɛ mo. Ɛno na mehwɛ hɔ na mehwɛ ɔfa me spɛs ase. Sɛ mo mɔ mamaneɛ yɛn nkyerɛ mu yɛn nka ne asie ne yɛhwɛ ɔfa aseɛ. Deɛ obiara ne baabi a ne gyidie wɔ. O me nya ama ne nka da me na mka kyerɛ wo deɛ mesɛ mo ni asɛm yɛ wie wobɛka sɛ mka kyerɛ wo adeɛ wei nkwa bɛ mu agye madi me na mka kyerɛ wo by force Ghana ɛwɔ sɛ fa ne ntoma pa fira by force. Na sɛ ɛdi nso na wohwɛ na ɛyɛ tɔɔten so. Ɛda ne kwan mu deɛ a meha me ho ayɛ dɛn? Kuro no mpanimfoɔ no adi nokorɛ sɛ saa na Awurade kaeɛ. Wɔse monsisi mo ho so atemmufoɔ wɔ kuro a me Awurade mede maa mo, na yɛsisi mpanimfoɔ so a, wɔmmu atɛntenenee ma yɛn. So when go, justice goes on, what do I supposed to do again? But sɛ mesusu sɛ justice bi ankɔ baabi di a, then ɛna ma aniberɛ ba. Sɛ mpanyin sɛ wɔwɔ ka aniberɛ, na wɔwɔ ewu ntia ne di aso ɔno kura ohunu dasani a wɔredwane. Hey, kuro wei ne deɛ o oh, ade so ada me so sɛ ɔman ne wɔfa mewɔ problem nanso yɛbɛsɔɔbo ɛbɛsɔɔbo ama kuro yi mpanyinfoɔ kura bɛyɛ wɔn ha ɛbɛyɛ kakra na wɔn nenam hwehwɛ me ne ahɛrɛ de wokɔ ahemfie obodua dodo obodua dodo na eduru hɔ so so a menim sɛ nkonnwa a ɛwɔ asante ne mu tumi nyinaa bɛ abɛgyina hɔ akasa ama wɔn aho. Abafo soma nkɔ ahene ankasa duabɔ mfiri kuro yi mu da. Because yɛsi gyae, wo so wosisi wo nua no, ɛno so na ɛma nokorɛ ba. Sɛ wɔn koraa nim. Kuro bi a mɛgyina so abɔ dua biara so mu nim. Wongyina sɛ bi a megyina Kumase, megyina ha na wabɛka Na wabɛfrɛ me, mpakyɛw, wonim. Baabi a wobɛbɔ wo dua no. Mayɛ me wiase foforɔ na mbobom dua kɔ. Mehyɛ UK na mbɔ dua fa ho bɛn. Ma UK hene mɛkye me. Nyɛ wo asɛm. Asase na egyina so no wohu asase ko. Dabi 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 dabi. Ba deɛ wobɛhu ase yɛtwa me. Yɛtwa me mabɔ dua no. Mebɔ so a mede bɛbɔ. Wode atwa fam hɔ. Bàtɔ nyɛ wo nko a w'asase so na ɛwɔ fam. Ɛwɔ fam. Ana nwura wɔ fam. Wopɛ so akɔ wopɛ so akɔkɔ kyerɛ me baabi kura hɔ a megyina bɔɔyɛ. Wotumi kɔ kyerɛ me hɔ deɛ mɛba. Wontumi nkyerɛ me deɛ mpaakyɛw. Mpakyɛw mo dua wɔ asase so mene nni asɛm ka yɛ biara adɛn. Kuro bi wɔ hɔ a wɔn gye duabɔ tum. Ah. Baabi so a yɛte yɛ mu dua te sɛ Asante mu mu a. Yɛ mu dua tumi mmɔ no Asante but yɛnim so sɛ ɛnyɛ man da hɔ yɛde ne bɔ dua ntumi mfire ne din deɛ ntumi mɛka nkyɛm sɛ ma me mmɔ agya anyama adi because ne de hyɛ ne bɛ hɔ no mese ne de hyɛ ne hɔ na mfire. Enti hɔ na mfire ma ne me de hyehyɛ ne me ewie yɛde me kɔtena agorɔ so tetee me asuo guo ne de hyeɛ ne me mebɛtena Kumasi mete so bin ho wɔn nso de hyeɛ ne me nti mebɔ wɔn din deɛ a wotumi kɛ ma me mmɔ me nana din. Kɔ a ɛbi ɛkɔ no ara na ayɛ nea nkurɔfoɔ bu bɛfu. Ɛyɛ asɛm o. Alright, wei deɛ um, yɛbɛtwa yɛn ho na yɛakɔgye aboafoɔ nkratoɔ aba. Yɛba a yɛde um, deɛ aka ɛbɛsɔ mo so. Yɛntwa yɛn ho mmra. Aba, anigyesɛm ni o! Odiyifoɔ baako pɛ a Awurade ayi no ama yɛn awieeɛ mmerɛ mu ne Odiyifoɔ Samson Kwaku Yeboah. Dodoɔ no ara frɛ no Awiemfoɔ Ba. Papa yɛ mpaebɔ wɔ Kuada na wayɛ sunsum nnwuma nso Efiada na ne Kwasiada nso so no wɔde Asɔre nkyerɛkyerɛ apii so ama yɛn. Kɔ na kɔhwɛ Odiyifoɔ Samson Kwaku Yeboah nsɛnkyerɛnede a wɔyɛ. Kyiapɛ kurom. Mpɔkyerɛ bɛn na ɛda wo so? Kɔnsɔnkɔnsɔ bɛn na ɔbɔnsam de ato wo so? Yɛn nyinaa rebebiebie ama ahotɔ aba. Deɛ wɔrepɛ awareɛ, deɛ wɔrepɛ akwantuo, ntutu mmirika nkɔpiem wɔ Dwrɔbo Gyapɛ kurom. Papa san hwɛ nea wɔnni bie, nnyanka. Papa hwɛ wɔn nyinaa gye mmɔfra yi hwɛ wɔn kɔsi sɛ wɔbɛfiri ne nan ase akɔ. Deɛ dadwene ayɛ ne so kɔda nna, na wakyi wiase afanan nyinaa ahotɔ ma. Wɔntutu mmirika me yɛnkɔpiem wɔ Drɔbo Gyapɛ kurom. Frɛ odiyifoɔ wɔ 0243 35 65 83. Odiyifoɔ Samson Kwaku Yeboah, ɔse awiemfoɔ ba. Yɛbɛsan ama obi biara akɔ aba de aba kowa dwumadie yi so. Na mede mo test story brɛ mo no, sɛ aberanteɛ bi, ɔno ankasa ne nua ba ana wakɔ akɔfa no. Na waa wodi saa dwumadie yi, ɛyɛ. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no na yɛmmra. Man caught allegedly sleeping with his 13 years old kid sister. Sunday no yɛn ɔmo na ɔmo de no kɔ police station. Oh, dabi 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 dabi. Munya abotrɛ. Oh, police station. Oh, ni nua ketewa no wɔ police station. Si yɛ ya. Ni nua wo nua ni ni ho. Eyi pukurom, ɛnyɛ pukurom. Pukurom, very good. Ɛyɛ wo a, ɛyɛ wo a. Wo na wo ne wo nua ketewa ne da wo. Oh, Auntie Claire, jai, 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 Claire, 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 Auntie Claire, jai, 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 jai. Auntie Claire, jai, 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 jai. 13 years akwala wo nua ketewa 13 years na wo ne ne da. 13 years na wo ne wo nua ketewa 13 years da. Ah, we are evil paa, bad man. Polisi polisi nankasa na ɛsɛ saa de yɛ bɛ fi hɔ no yɛ gɛn ba hɔ na minim da ɛbɛ ɛbɛ da bɛn. Dabi ɛna mo bɛ si n'akyi. Ní òní hɔ ti guy na ɔne ne ne dan no fesi sɛ guy na sɔrɔ. O mo maa nfrɛ no. Mo kɔ na mi frɛ no bisa sɛ mi nana bɛ fɛ. Kwasi wuti a ma bɔ asu. Roso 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 yɛfa ne kɔ polisi yɛfa ne kɔ polisi yɛfa ne kɔ ma polisi. Ti yɛ kɔ polisi station na yɛ ni polisi fɔ polisi station hɔ no ɛkɔ efi hɔ ɛna gari filɛ ɛsɛ wɔ pata junction ɔwɔ pata junction so ɔba ti polisi ni ne gye tia ne gye ne nɔma ne sɛ ɔfilɛ no sɛ ɔwɔ yɛn fa nti ɔwɔ kaa ne nti wɔn mla nɔmɛ yɛ dɛ wɔn bɛ fa ɔsɛ. Ase wɔ esi wɔ bi a ka wɔn mu ba de sa ohun mo jakura sɛ ɛdɔkɔ polisi station. Baba wɔn yɛ 13 years 13 years na wɔn ne ne ah ɔbɛ lɔji complain ni nya ɔhwɛ ne skin ataare na ɔhyɛ na ɔtumi sɛ sɛ sperms sperms osu ase oh oh. Ɔmo se that very days wei yɛ kɔ asɔre a yɛ baa yɛ a ɔso kɔhwɛ sɛ onua no wɔ hɔ ada ɔne no kɔ daa. Ɔnni fie mpo me kura no ɔnni fie. Satan no aduane afiri fie bɔ so o mɛkɔma ne sika kɔtɔ aduane adi no kora na ɛnyɛma bi nyɛ no mode ne kɔ police station na ɛnyɛma nyɛ no ase. Police fɔ edu wɔ police fɔ sɛ asɛm no nhyɛ da nyɛ no kwa gɛɛ ne sɛ ne paati mo gya nyinaa tu yɛ kɔ yɛ Thank you. Nti saa saa da no ankasa no wɔfa yɛ akwadaa no saa da no wafa yɛ no. Yɛnkɔpɛ kaa no yɛnkɔpɛ kaa no. Abusuafoɔ atumi ehu sɛ atumi ehu sɛ ɔyɛ nipa pa ɛwɔ abusua kakraka wei mu ɛnyɛ wɔn na ɔyɛ bɛrima na ɔmo nua ma sɛ ɔmɛtena wɔn nkyɛn wontumi aka kyɛ wɔn nua no sɛ mentumi ne ɛntumi ne nkɔtena nhwɛ no so mentumi ne ne nkɔhwɛ no so. Hmm. Ɛsɛ ɔno ankasa ne nua, 13 years akwadaa na ɔne no da. Otwi, akɔnnɔ wɔ wiase. Onipa a ɔyɛ sei no, ɔyɛ bonsam. Okay. Okura honhom foforɔ bi a ɛmanipulate no a, ɛnyɛ papa. Wɔn mu bebree nyɛ wɔn ani a. Efie animguase a yɛatɔ ato ne so no no. Nti ɔno saa na ɔnim nyansa, ɛwɔ sɛ ɔno abɔ ne ho so pɛ obi a n'abasa mu oduro te sɛ odiyifoɔ Nana Yɛboa Awiemfoɔ ba saa na wakɔhyɛ ne ho sɛ agya me me mistake a meyɛ ne wiase nie ma Nyame mfaa so mmoa me kɔ vɛg ɛ ɛ ɛ otwi adeɛ baako ɛ ɛ ɛ Nyame yɛ ne wiase a ɛɛfɛ ne sɛ wo nua baa wokɔhyia ne sɛsoɔ Wo nuabaa a ɔtɔɔ so mienu o, a wonim sɛ ɔyɛ kum a wommu no no, wokɔhyia no sɛ sɛ ɔwɔ abɔnten na wahwe skirt a, na kɔ no no. So wo nua no de nenam w'anim wɔ fie, ɛnyɛ w'akɔnnɔ da. Wo ba, adeɛ Awurade yɛ no, wo ba ho bɛtumi ayɛ fɛ akyɛn mmaa a wowo fɛ no wiase nyinara. Even wo yere a ne na awo saa aba no koraa, wotumi sɛ ɔbɛyɛ yɛ fɛ ayɛ akɔnnɔ kyɛn no, nso ne ho akɔnnɔ ntumi mma wo mu da. Awurade adeɛ a ɔcreate no wiase ɛyɛ powerful no no, ti na Mark Abraham too nnwom bi sɛ, sɛ ɔne wo nua mpo yere da a, ɛyɛ akyiwadeɛ, wo ne wo ba da a, ɛyɛ akyiwadeɛ because ɛho akɔnnɔ nni wiase. Nti papa bi a bohu sɛ ne ba ho ayɛ no akɔnnɔ ama ɔkamfo, yɛtaa ka kyerɛ sɛ ɔyɛ demon, papa ɔyɛ evil. Even ne nuaba mpo no, yɛka because ɛnni wiase na ɛso kɔ nom a wasi so a wotumi pie kɔ abɔnten hyia mmaa bebree na wantumi yes drɔpin ahodoɔ mmaa yi ba yɛ hɔ na sɛ wɔn twi edi na wɔn kɔ wɔn te mu kaa mu na wɔn ka kyerɛ mo yɛ mo mbrokin ate soso na wɔn de suu kɔ a mo na mo fa wɔn eti mo po wɔn a mo mmerɛ taxifoɔ deɛ mo mmerɛ Meka biribiara, obi koraa tumi tena kankan abere a sɛdeɛ wadrɛse a wodi wo kaa yi ni deɛ mekɔ baabi a na afa gye me namba, gye me namba, gye me namba na kum. Mo deɛ monni haw o. Ɛba no adwaman deɛ a, nti mommɔ berɛ nyina ɛhɔ na ɛwɔ. Driver ni yɛ sika ni yɛ adwuma mu sika ni yɛ adwuma mu adwaman nti sika wɔ mu paa. Hmm. Because every day wobɛforo kaa kɔ adwuma, wobɛforo kaa ba fie. Aduane ne kaa nyɛ adwuma a yɛyɛ bɔ ka. Adwembɔne nti wɔmpɛ wo na de yɛde akɔ nti wɔsɛ adwuma no nyɛ. Hmm. Na sɛ nko ara na ɔde kɔma o na. Ɛnam, ɛnam, fufuo, fufuo die, ɛne nkorana, nkorafa, wote aseɛ? Nti ɔbɛbɔ 20 cedi akɔ ɔma wɔ fie, na wakɔdi di asi 1 million wɔ abɔnten, owie a na ɔbɛka yɛ adwuma yi sika nim. Na sɛ betafra kyɛ abɛɛma nimonyamfo sɛ wano fɛ wo deɛ w'anim dua a de gyina hɔ wote aseɛ wote asɛm no ase asa ahwɛ wɔn ataadeɛ no kora offended hmm. ah wayɛ offense wobɛkɔ akɔduru hɔ wobɛhunu wɔn akora no wɔbɛyɛ wo inside hɔ hmm. you see asɛm tɔ nipa so so ade hwɛ n'anim dua de gyina hɔ hmm. asɛm tɔ nipa so ana adorɔ no wohwɛ yɛ wohunu ɔnsesa ne suban ɛnyɛ Obi wɔ hɔ a ɛka no sɛ kɔyɛ saa, epia w'ati kɔ. Nti wobɛyɛ bɛyɛ bɛyɛ da koro na animguaseɛ aba na asɛe wo image. Nti wɔnhwehwɛ wɔdehunufoɔ bi a ɔnim fam anaa obi a ɔtete nhamaa bi ne yɛmfa adeɛ no akyiwadeɛ nka no na ɔnyɛ free. Because wei apue yi ayɛ wɔ wo fie. Sɛ metafra kyɛ sɛ ɔnyɛ obusuani mpo na ɔyɛ akora a wadi 13 years na wo age yi wofa no a kuro bi ɔmbɛbu wakum. Na sɛ wante sɛ na boys yi ka sɛ wɔn mma nyini mpie na wɔn mfa wɔn nsa nkeka. Wote aseɛ? Wɔbɛbo. Wɔbɛbo aku. Obi nso anya ano a ɔbo baabi ɔpɛ bi ɔde buro ne fa. Mm, Wo nna sɛdeɛ wo na yɛbo wato bi, firi. wo deɛ ne wonto bi. Mhm. Enti wontumi mprotɛte baabi a nti obi pie firi w'akyi a w'ani ho sraw, obi pie a wo yam sraw, wo bɛrima mu sraw. Saa borɔ no bi tumi kum. Nti yɛmmɔ mpaeɛ nsrɛ saa adeɛ no. Nti nea meka akyerɛ aberanteɛ yi sɛ, sɛ ɔfiri mu firi na aban twe ne mu na ɔkɔtwa ne 10 years ne ba a, wɔmpɛ mpaebɔ bi nkɔ anaa afiase hɔ no wɔnkɔbɔ mpaeɛ otwi ɛmfa ho sɛ akoa wei aban de bɛkyɛ no anaa ɔbɛkɔ afiase mpo na akɔka no saa adeɛ no aka no na bɛrima mpo da hɔ a ɔkɔ sosɔ ne to ɛyɛ honhom fi na nipa kan bɛyɛ ne nam ateasefoɔ asase yi so a wotutu onua ba bɛyɛ wakɔ no sɛ ɔsan 13 years akwalaa Ah anyɛ ɔfa bi ba mpo no aka sɛ tete no ɔfa ba deɛ ware nti deɛ still a ɔdwama aba a watwa afa ho nnuaba ɛnsi wote aseɛ ɛyɛ asɛm o ɛnsi nti ɛbɛsrɛ ɔmo ndere no kakra na ɔmo mfa asotwe bi ma no ɔno ama n'anim na no nso mpa anammɔn foforɔ bi na ɔntu na wo maame wo na abɛyɛ sei deɛ wagu ne ho fi Woantumi ankɔyɛ yei ammea amfrɛ sɛ Eno Akɔsoa Adeɛmfoɔ a wobɛyi nie. Woantumi annye din ammea anka sɛ Eno Akɔsoa Adeɛmfoɔ a wobɛyɛ na agye dini. Na nea abɛyɛ ne sɛ wo ba nna ne obi ba onua 13 years akɔda a, woama w'abusua no so amma mfasoɔ, woagu abusua no anim ase. Nti wɔntini gye me su so na ɔnhunu anammɔn pa a ɛsɛ sɛ wɔtuo na ɔntu na mmoa. Na mmaa deɛ, wo yere ho yɛ adwumaden a kurom ha deɛ ɔmo wɔ ha papapapapa. Ghana Na deɛ. sɛ Ghana mmaa dɔɔso sen mmarima. Ɛsɛ koraa baabi a ɔmo level aduru yɛnka mepɛ wo. Yɛdi sika nkɔmmɔ. Nti yere ho pɛ sika. Yɛ ɔyɛ me pɛ wobɛdi n'akyi akyɛ. Sɛ sɛ Ghana ni baa bia no ahyia no ka me pɛ daabi daabi daabi. Even ni ɔyɛ papa koraa no, woka me pɛ no ato ansa ɔmpɛ ɔkyerɛ ɔfa no adamfo ansa. Wote aseɛ? Ɔmo a ɔmo nyɛ papa nso hyia no straight. Nua me hu no adeɛ no yɛ kama. Nti deɛ mɛma ase na yɛnante kakra na hwɛ adeɛ. Wonkyɛ. Wonkyɛ. Ɔmo mindset no yɛ money. Nti yere ho pɛ sika. Woyɛ bɛrima nea mɛka akyerɛ wo ha. Ɛma baako pɛ bi nye wo mmɔ so. Ɛmema broken heart nhyehyɛ mmara mma wo. Ɛna nkɔ ha. Ɛna ɛkɔ hɔ ɛma asɛm nti abra wonim sɛ ɔyɛ business wɔ hɔ. Ɛnsosɔ so. Na ɔno ɔbɛsan agya hɔ akɔ sika ni hɔ a. Yere wo ho pɛ sika. Yɛ business a yɛ business. Yɛ business. Yɛ business. Wɔn bɛba. Ɛhɔ na abo sɛ nea wɔte ho no koraa abɔ aduane ano sɛ korɔkorɔ. Kò ne sɛ sika wɔ gya hɔ kɔ ɛnyɛ yie. Onyu yɛ mpɛ sika yɛ mpɛ sika. Wopɛ sika na anya sika wie anaa abo sɛ nea ayere yɛ no ɛnyɛ saa na yɛtiriti bɛrima. Ɛnɛ wɔ sɛ me yere yɛ good daabi ɔntiriti yie. Sika saa ba abɛhunu sɛ sɛ ne good no yɛ times three. Wo na abo sɛ ɔda bɛɛd a yɛbɔ w'abatiri sɛ w'aduane na yɛ ready. Me wura wompɛ adidie. Wo soso koraa tumi sɛ ɛno a woba na wobɛda koraa aduane nti na ntumi nna. Wodidi mu wafuru wura ɔkoe. Nso wo yere bɛnya no sɛ me wura wompɛ adidie. Yɛ na didi ma me. Adeɛ akye na ɛkɔ adwuma time kɔ. Ɛtaa hɔ. Nkɔmmɔ no yɛ different. Yɛnni hɔ a na wobɛte. Ɛhɔ na abo sɛ girlfriend na ɛfrɛ na ayere atamfo no sɛ ayi na ɛfrɛ na abiri oni sika no no. Hwɛ na send ne bi. Yes. Sɛ deɛ ɛkɔ ɛyɛ sɛ ɛkɔ no no. Ah. Ɛsɛ ɔpɛ sika. Pɛ sika. Bible no koraa ka no wɔm sɛ ɛyɛ adeɛ nyinaa. Okay. Akyerɛ nkwa no nko ara na ɛyɛ problem wɔ ho. Ntumi mma internal life no but ɛyɛ adeɛ nyinaa. Ah. Na ɛnyɛ sika a wofiri sɛ ɔte hɔ na wonni kaprɛ sɛ mi na wakɔfo obi sika na ɛkɔ court na wafrɛ wo nua nyinaa na ɔmɛsan sɛ na ɔma aba abɛsan. Wagye mi. Na ekobu bɔɔ no yɛde ne tum ɛ. Ne obi na etumi nya asɛm wɔ court ne ama ne bɛyɛ so ɔmpɛ obi mɛbɛn na ɔnyɛ obi ngaranti. Ɛwɔ. Ah! Saga, sika deɛ yɛ pɛ bi na wɔnni akoa nkwasi asɛm yi bi. Wei wei scammer koraa nyɛ wei. Ɛta wobɛnya mmaa no bebree wɔde ne nua na wo fie o bɛsi me nua mfa agyi mfiri ɔkɔ no ha. Ɛ si so afiri akɔ me se firi a wonu sɛ bɛnya hɔ wɔ sɛ yɛ na ɔbɛyɛ no. Na yɛ dɛ na ne ho akɔpɛ na akɔnɔ ne nada. Wonua deɛ ano ɔden. Ɔkwasia na osi hɔ saa no but all the same na ɔsɛ sotorɔ mmienu bi deɛ. Ebia ebia kakra kom ba ɔmo ama yɛn. Dabi sese sɛ de wɔsi aha na ne kom. Wɔn sɛ nipa bi wɔ a wayɛ area person. Deɛ ɛkye no a asɛ wɔretwa ntorɔ na ne ho yɛ ahi mu ɔmbo fi sɛ yɛmmo no yɛmmo no. Atoro kye no a na ayɛ asɛm bi wɔ hɔ. Wote aseɛ? Aha. Ɛte sɛ Kumawood camera ayera na wɔfa ne faeɛ. Wɔn sɛ de are nkyɛn. Mo deɛ neɛ yɛnhu no yɛkye wɔfa tena ase na wo wɔfa wobɛtumi ayɛ saa. Wɔn adi ho yɛ apa. Yɛ nyame anka mɛbɔ n'asom koraa wanyɛ adeɛ sɛ yɛyɛ kansia ne atam kɔ police station because ɛyɛ ɔfa. Nanso mpakyɛ yɛte yɛ yɛ ana adeɛ ofiri sɛ akoa efiri aseɛ hɔ no aba abɛfa adeɛ yɛ amena me koraa me pie yɛ pɛkyɛ sisi nti no abrabɔ no saa na yɛ ana akɔ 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 kokofu bɔ ɔbɔ wodie wɔ mu ayɛ ana ne ka yɛ kama ana nka ɔsɛ ɔmo taa ne mmienu bi na adwene no yɛ adwuma ne n'ani ho hantwo na ohunu sɛ wahyɛ ɔto mamire na nneɛma ɛkɔ so yɛ kama ɔmo anya no saa so ɔmo de akɔma aban no ɛyɛ na emu ɔmo mu atɛntenene na aberanteɛ gyimi no so nte wei defilement o sɛ defilement o sɛ so ɛno deɛ ɛba no saa o ten years deɛ yɛde ma wo yɛmfa nkyɛw da nti ɔmo hwɛ no ɔmfa nto dɛn ei na wo a wofa 17 koraa no asɛm no baa na aho po na wo 13 years akoraa deɛ wo gyina wei bɛyɛ 29 years yi a wakɔfa 13 years ah San san yɛ onua o. Ah. Ɛno koraa san yɛ akyiwadeɛ. Ɛno koraa yɛ akyiwadeɛ na ade asa aka defilement ho nti no akyidifa nti saa case no yɛ ana ɛso kyidifa deɛ ɛyɛ ana ɛso. Ɛno no judge no hwɛ a. Wɔhwɛ a ne bu tumi fu yes. Yes. Ɛnkɔyɛ ndra case. Dabi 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 dabi. Ayɛ man eight. Dabi dabi dabi. Wei deɛ ɛsɛ ɔman. Wei deɛ ohia 2015 hɔ. Na saa honhom no firi ne mu. Ne firi ne mu. Honhom bi ɔkɔ afiase a. Ɔyera. Ɔyera. Mm, ɔmpɛ. Yeah. Biribiara bɛyɛ fine. Kɔ anim. Kɔ anim. Ah. Na sɛ Joseph kɔda ɛkɔda ɛma na ne fie abayifoɔ san firi n'akyi. Mm. Sɛ Joseph kɔ baabi a na abusua no di n'akyi. Joseph papa somaa no sɛ kɔfa aduane kɔma onuanom wɔ serɛ so. Ɔkɔ na fie suma yi di n'akyi ne onuanom pra ne evil. Wei ɔba yɛn kunu ne yɛnkɔka nkyerɛ agya sɛ aboa bi akye no awe. Wei sɛ yɛnyɛ ne sɛ ɛna baako deɛ bɛsi ne ti no ɔsɛ yɛntɔn no. Yɛtɔn no kɔ ɛɛ sogya panyin yi fie nso so na sogya ni kɔpɛɛ n'asɛm a na ɔma sa akɔwura ne yere mu na ne yere nso redi ne nya na ɔnso yɛ ne me na wɔanye nti na ne yere atwa ntorato nso. Yɛ lɔɔki ne sɛ ekima nom sɛ ne yɛpɛ yɛwie ne ɔmo san yɛ. Bonsam adwene no no. Na awurade sɛ ah manka sɛ ɔmo de bɛsi ha. Nti ɔmo san yɛ ano ɔyɛ smart prime minister mu a na kei na ɔmo nsan yɛ anka ɛmma mu. Yɛkye obi a ne fie abayifoɔ san sɛ baabi yɛpɛ sɛ yɛkɔ wie no no ɛda so wawu wɔyare yes anaa yɛakye no Yɛakye no a, mawie m'adwuma, na wagye atena. Ɛhɔ na Kristo bɛhyɛ ne ho animuonyam. Nti na ɔse, nea aporo atete asɛe, anidasoɔ nnim no, ɛhɔ na Awurade fa na wayɛ no yie. Papa because wohwɛ ɔmo mpanyinfoɔ ɔmo akokɔ prison Mandela mo ne ɛyɛ ɔkɔ baa yɛ Ɔkɔ a sɛ wɔn san wɔ hɔ yɛwie no sɛ mte ama no dendenden obi de ne kyaakyɛ wasi fa kɔ yɛ da kono nka mɛkye no da kono ni president atɛm paa mmoa no nkɔhyɛ mu hu ne gyi saa na ɔmo nyina sunsum no yɛ wɔbɛda mu Wei sɛ wagyimi na ɔka asɛm wɔ nti ɔbɛda mu fɛn ɔde ɔhwɛ tv no ɔhwɛ me nso no mpaebɔ na ɔhu sɛ meka akɔ ama yɛbɛkye no wɔ ha na mayɛ ne yie obi te hɔ sɛ ne ɔhwɛ tv no wato afom nti da koro pɛ ɔtee sɛ yɛakye no a wawie no asan ɛhɔ na wo sɛ sikani bi apue ɔsɛ mahwɛ akoa wei saa na menya no nti metee sɛ moakye no na maba ɛyɛ sɛe Ɔm se one billion ɔse matua. Ɔfa mayɛ wo nkrataa nyinaa mabie TV bi mede akyɛ wo na afei so kɔyɛ wei na na afei deɛ wobɛhu sɛ ɔmo yam de ɔmo fram. Sika so nya ba a honhom no ntumi mma biom. Sikani bi abɛyɛ nya no. Mhm. Afei deɛ na ɔmo koraa abɛyɛ ɔmo fɛ sɛ yɛ nua no nti wobɛhu sɛ abayifoɔ nyinaa de hoahoa yɛn ho. Oh, wo deɛ hwɛ yɛ yie ɔbɛba. Wo deɛ ɔde ayi ɔba a mede no bɛkyea wo. Afei deɛ na abayifoɔ nyinaa adane ayi na ɔmo pɛ fam. Ɛne ɔbaa nea ɔpɛ sɛ ɔne twa picture nea ɔpɛ sɛ ɔkyea wo nsɛm kɛkɛ wo sɛ abayifoɔ nyinaa bɛyɛ ado wonya sika pɛ bɛyɛ anodwo bɛyɛ nyɛ despite da. Because ɔnnom hɔ nsuo ɔbɔ okura ne nsuo yes ɔnni hɔ aduane yes na wode afa so anya yes ɛno ɛyɛ serious. Even sɛ ɔbɛdi o ɔbɛnum o baabi a sika ne sika kura ne sunsum different o ehyia wo ɛtea wo. Na wo nso wotumi di sika ni nkɔmmɔ wɔ adwuma wura koraa deɛ hwɛ wakatua kam kakra ma wɔbɛ na ɔbaba mɛkeka ma adwene akyerɛ magya adwuma na mekɔ wɔde adi agye w'ani bɔ bɔs director yɛrɛ director na mɛ ayi ne nana nka meka sɛ o ayi bɛ gyae saa deɛ na ɔyɛ na deɛ ma ba no ma me ntena ase koraa na wakɔ mekɔ bɔs wakɔ ka wɔn adwene akyerɛ me ase mentɔ ho bo na adeɛ onipa wɔ so wɔkɔ no sika W'ani bɔ sika anim a odu mu sunsum wonka nkwaseasɛm. Na yɛn nti na da biara president no yɛbo afunu nso yɛhyia no a na yɛ sɛ yɛbɔgye no so. Nyɛ deɛ nti na da biara yɛ hene yɛbo afunu nso yɛhu no a na yɛbɔgye no so. Sika no ama n'anim ayɛ duro. Sika no kura ne sunsum di fɛ oduru anim a abɛdwo. Nti sika wonya sika wie a bɛyɛ nya wo wɔntumi mma ɔmmɛpɛ hwee hɔ wɔkyiri wo ɔmma nkyɛn mmɛgye hwee. Akyerɛ wode sika no atiatia nkurɔfoɔ bi fa ahodie sɛ wɔn wɔ sunsum kyɛn woɔ na wɔn no atia wo nan so wɔ baabi. Awurade hu yɛn mmɔbɔ na ɔma yɛ nyinkyerɛ na ɔma yɛ ahoɔden na sika mmara na yɛso yɛ ho ntɔ yɛ bi na nipa abu yɛ kwase akyɛ dodo. Nkɔmɔ anim. Ah. Ah, wei deɛ. Odiifo a na yɛboa so wɔ hwɛ. Ah, oh, odiifo. Yɛba life Kumawoodfoɔ nyinaa all night wei deɛ wobɛhu yɛn nyinaa wɔ hɔ. Wobaa ha yɛhuu deɛ ɔyɛɛ, deɛ ɔyɛɛ so aboa yɛn. Enti no yɛreba hɔ no deɛ menim sɛ ɛneɛ bebree nhyira no bɛtu agu yɛ so basaa. All right, uh, yɛ maame agrada. Apam one gig. Oh. Oh, ah. Ɔno ano one gig. Ɔno ano one gig. Wasaki na firi ne fie. Oh, Agrasco yɛ ama nyɛ saa. Wasaki na firi ne fie. Sɛ one gig yɛ dɛn a, sɛ one gig atu ne fo. Afa owusu bɛmpa ho. Ah. Wapam no. Yɛnkɔhwɛ video no yɛmmra. Yɛ Nyankopɔn adwuma sister ɛno na ɛbɛboa yɛn. Ɛyɛ me ne mmienu na ɛkasa sɛ yɛn din agradaa yɛagye din no ɛnyɛ din papa ɛmma yɛn nkwadaa no titiriw but sɛ nnɛ sɛ yɛyɛ evangelist abɛtɔ wo din so ne yɛn nyinaa no ɛkɔva yɛn a sister adɛn na womma yɛmmɔ ho ban na yɛn forget biribiara ne saa evangelist no nkwadaa no nti o yɛ deɛ yɛyɛ deɛ ɛbɛtumi aboa biara o but akyire nkwadaa no. Mom so nyɛ din papa. Mesrɛ wo sister wei deɛ asɛ adeɛ ha me ɛyɛ me ya na meka kyerɛ wo but tie me mepaakyɛw mother queen wo na wokeka yɛn nyinaa biribi ka wo a aka yɛn nyinaa sister mepaakyɛw na deɛ Nyankopɔn ayɛ de ama yɛn no yɛnhyɛ no animuonyam na yɛnwene yɛn mma no ho. Nobody can dictate for me ɛna wontumi ntu me fo. Sɛ wowɔ afotuo bi a ɛbɛboa wo a, Fa saa afotuo no kɔyɛ w'adwuma na fa bɔ wo bra. Ɛnyɛ wo na wobɛba abɛkyerɛ me me nyansa, ɛna ɛnyɛ wo na wobɛkyerɛ me deɛ menyɛ. Woate twi no a meka kyerɛ wo no? Ɛnyɛ wo na wobɛkyerɛ me nyansa. Ɛna ɛnyɛ wo na wobɛkyerɛ me deɛ menyɛ m'abrabɔ. Yɛsi 2022 no, woahu sɛ maba abɔnten abɛbɔ Owusu Bɛmpa din? Anaa maba abɛ wɔn nneɛma no a wɔyɛ, woahu sɛ mabɔ obi din? Sɛ wohwɛ na woakɔgye wo paa awɛmfoɔ sɛ wobɛtumi akɔnvense me a, and don't you ever take your phone sɛ woba abɛka Owusu Bɛmpa asɛm akyerɛ me ɛwɔ phone no so. Woate twi no a meka kyerɛ wo no? Doctor nyɛ Nyankopɔn adwuma sister ɛno na ɛbɛboa yɛn ɛyɛ mene mienu na yɛkasa sɛdeɛ din agradaa yɛagye din no ɛnyɛ din papa ɛmma yɛn nkwadaa no titiriw but sɛ nnɛ sɛ yɛyɛ evangelist abɛtɔ odin so no yɛn nyinaa no ɛkɔva yɛn a sister adɛn na woma yɛmmɔ ho ban na yɛn forget biribiara ne saa evangelist no nkwadaa no nti o ɛnɛ deɛ yɛyɛ deɛ ɛbɛtumi aboa biara o but akyire nkwadaa no wɔn nso nyɛ din papa mesrɛ wo sister wei deɛ asɛ adeɛ ha me ɛyɛ me ya na meka kyerɛ wo but tie me mepaakyɛw Mother Queen wo na wokeka yɛn nyinaa biribi ka wo a aka yɛn nyinaa sister mepaakyɛw na deɛ Nyankopɔn ayɛ de ama yɛn no yɛnhyɛ no animuonyam na yɛnwene yɛn mma no ho na afei yɛmpɛ ɛyɛ din a ɛyɛ no ɛyɛ evangelist no yɛmfa mma nkwadaa no mesrɛ wo paa paakyɛw sister mɛnka obiara asɛm bio mɛnwe papa no ho bio yɛnyɛ ne nyinaa ma court mepaakyɛw papa yɛ kwadwo Tie m'asɛm yi, Amane, na yɛntwa biribiara so na yɛmfa kuro so wɔ yɛn nyamesom a yɛsom no no ho na yɛmpere saa din no ma nkwadaa no. Sista, adeɛ a wowɔ wiase mu nyinaa, sista, wowɔ bi. Ɛdeɛn bio na aka? Deɛ aka na edin papa a ɛbɛwure ama nkwadaa no. Menka sɛ kita din bɔne, but mepakyɛw, saa evangelist no, yɛnkura mu yie. Because eh, yɛka sɛ Ghana ha sei, sisi ara wɔn bi afiri adeɛ, but yɛkɔ so ara yɛ saa nneɛma no a, ɛmmoa. Sɛ yɛbɛkasa ne asɔ so, yɛbɛkasa ne asɔ so no anaa sesei no, me deɛ menim sɛ meka a woatie a woa sɛ woagyae, but mepakyɛw yi papa no adwene firi wo tiri mu. M'adwoa ne wo. Ɛnɛ m'adwoa aware sɔfo o, ɔware diifoɔ. Nti no hwɛ adwoa mienu no na hwɛ baabi a wo so wo position no sesei ɛwɔ sɛ kɔtɔ. Sesei a koraa na makae. Nti no mepakyɛw. But obi nni hɔ a yɛnyaa ne so baa ne ne so beema ɛka mo mienu pɛ ho. Obiara wɔ ne so baa wɔ ne so beema. But mepakyɛw mo beema baako pɛ ne papa. Nti gyina papa nim na gyina me so me din mu ɛɛyɛ Charles Omane ɛyɛ papa din mu no sister ne twa biribiara so. Mepakyɛw paa na yɛ move on na yɛn take deɛ yɛbɛ take in life na mmoa akyiri ma sister medase. Yeah Omane matie wo audio no ma menka asɛm nkyerɛ wo tie the way a w'ani abere a wo kasa no it shows clear sɛ obi firi owusu bɛmpa hɔ na aba abɛfrɛ wo sɛ wo ne me mmɛkasa to convince me wate deɛ meka kyerɛ wo no me Me kra firi soro no, nyɛ me ne obia na ɛfiri soro baeɛ, me nko ara na me kra firi soro baeɛ, ɛna me nko ara na mekɔyɛɛ m'akɔm adwuma, na me nko ara na Nyame afrɛ me sɛ memmɛyɛ m'adwuma, ɛnyɛ me ne nipa biara na Nyame frɛeɛ, enti deɛ me mɛyɛ a m'abrabɔ no ɛbɛboa me no, ɛno na meyɛ, nobody can dictate for me, ɛna wontumi ntu me fo, sɛ wowɔ afotuo bi a ɛbɛboa wo a, fa saa afotuo no kɔyɛ w'adwuma na fa bɔ wo bra, ɛnyɛ wo na wobɛba bɛkyerɛ me me nyansa. Ɛna ɛnyɛ wo na wobɛkyerɛ me deɛ menyɛ. Woate twi no a meka kyerɛ wo no? Ɛnyɛ wo na wobɛkyerɛ me nyansa, ɛna ɛnyɛ wo na wobɛkyerɛ me deɛ menyɛ m'abrabɔ. Yɛsi 2022 no, woahu sɛ maba abɔnten abɛbɔ Owusu Bɛmpa din? Anaa maba abɛ wɔn nneɛma no a wɔyɛ, woahu sɛ mabɔ obi din? Sɛ wohwɛ na woakɔgye wo paa awɛmfoɔ sɛ wobɛtumi akɔnvinse me a, and don't you ever take your phone sɛ woba abɛka Owusu Bɛmpa asɛm akyerɛ me ɛwɔ phone no so. Woate twi no a meka kyerɛ wo no? Wokasa a w'ani abere, w'ani abere, na adɛn? Pawrɛmfoɔ bɛn na wakɔ akɔgye a w'ani apotɔ ho saa? Masa, eh, gya deɛ ɔka no koraa no mebu a mefu. Ɔte twi na meka kyerɛ wo no. Adɛn na adeɛ wonwee saa? Wonwee waho. Yɛsii 2022 wɔn nso abɔ owusu bɛmpa din. Anaa me ne wo adi nkɔmmɔ aka owusu bɛmpa sɛm. Wo na wakɔhu biribi wɔ social media na wobisa me deɛ ɔmo yɛ na mekyerɛ wo sɛ sei ne sei ne sei ne sei ne sei. Mepɛ nkwaseasɛm. Woate twi na meka kyerɛ wo no. Ɛnyɛ wo na wobɛ dictate me life ama me. Wonim nyansa a wiase nyansa nyinaa wɔ wo tiri mu a, fa saa nyansa no kɔbɔ wo bra. Foolish boy. Yɛ Nyankopɔn adwuma sister ɛno na ɛbɛboa yɛn ɛyɛ mene mienu na yɛkasa sɛ. Oh, adɛn? Agradaa yɛ adeɛ ana? Bɔ me nsɛm ama one gig. One gig. Watu ne fo. Wayɛ n'afa mu deɛ. Yeah. Na Awurade asɛm se, Animka pef nipa a ɔsene ne kɔn, yɛbu no mpofiri mu ano nni aduro. Animka nipa a ɔsene ne kɔn no. Nipa a ɔyɛ adeɛ na woka n'ani na ɔsene ebu ne mpofiri mu ano nni aduro. Na akɔkan Proverbs chapter 18 verses 2 so a, ɔsɛ ɔkwasea bi a yɛ a wɔnni nhunumu ho anika na mmom sɛ ɔbɛyi n'akoma adi. Sɛ wonyɛ kwasea a, asɛm bi ba a wobɛtena ase adwene ho. Woadigest asɛm no. Wote aseɛ? Wo dissect wie a, you get to know sɛ aha no a ɔfa no, ɛyɛ sei nti a, aha yɛ sei. Asɛm a ɔka yɛ no, akora yi adi w'akyi firi mmerɛ tentene. Ne kamfoɔ nyinaa medi wɔn atɛm a, nnipa a meduru hɔ a metwe breki yɛ one gig. Because ɔhunu sɛ ɔne maame no te dada nyinaa ɔkura ne mudie mu na ɔtu fo sɛdeɛ ɛsɛ sɛ asɛm yɛ. Although ɔmaa gyimi sɛ sika no wɔ ne nua hɔ nti na ɔde kakra afra. But ɛnɛ nea Wangege ayɛ yi ama yɛahunu sɛ ɔmpene nea ne sista yi yɛ yi so. Ɛde dimmɔne brɛ fie, ɛde brɛ abusua. Baabi a ne sista yi nya sika adu nka ɛnni kwan sɛ ɔtu anammɔn a ɛte sei. Ɔka ne nyinaa wom. Nanso hwɛ, ɔho nipa gyimifoɔ, wotu ne fo a nea ɔyɛ. Nipa gyimifoɔ, wotu ne fo ankasa na wahunu nea ɛreba no, ɔho nea ɔyɛ. Nipa a ebedi w'akyi anim nea wayɛ pɛn nyinaa, wapam wɔn. Nokorɛ asɛm nti. Abɛduru wo a wo nua so wopam no. Meda Awurade ase sɛ saa asɛm wei bɛsi. Maame wei tumi pam one gig. Na ɔsan ka nkwaseasɛm hyɛ no abufuo a, da ne yɛbɛhu maame wei suban ne nea wayɛ asie kokoam. Asɛm a meka fa san baabi nsuo nka. Because yɛsɛ aboa bi bɛka wo a, ɛfiri wo ntoma mu nti abɔntensofoɔ antumi anyɛ. Wo nua deɛ ɔnim wo paa. Nti sɛ ɔwie ka sɛ sister ɛmmoa yɛ because ɔno ara hwɛ n'akyi nneɛma a ne no ayɛ a ne nea ɔnim a ɔhu sɛ daakye no nyɛ fɛ sɛdeɛ da bi ɔfa lumba ka no. Wowɔ biribiara nti adɛn deɛ stop. So why don't you pull stop na wo mpere di mpa na wo nkɔ. Afei na wadwene abutu ɔfa lumba de ma ne sister ho nso ka bi. Ɔ maame yɛ egye mi nyina nyini nti wahu nea ɔyɛ. Ne nimdeɛ asa a n'adwene ayɛ mmerɛ nti, wate deɛ ɔka? Afei deɛ mate aseɛ o, sɛ wo wonni sika na anim nyansa koraa a, ɛnkɔ baabiara. Yɛntu sikanifo. Wɔse sɛ wonim wiase si nyansa nyinaa, fa kɔyɛ adwuma na wa make life because wodidi na aboboa ano. Nti wate nkwasasɛm a wɔka. Nti na meka kyerɛ mo sɛ ada sika bɛka me nsa no, ɛhɔ na m'afutuo a metuo no so bɛba mfasoɔ. Ɛnɛ nni mfasoɔ. Because saa da no ahyen bɛka ho. Metuu fo ano antia ne akyew ne atwe w'aso ne atwe wo mu na wagyae ne ahu sɛ metuu fo no matumi astɔpo wo wagyae gyimi na wogyimie no na ma wahu sɛdeɛ ade no teɛ mm. na na makɔ n'anim. Because papa a okura sika onim nea ɔyɛ sɛ ne ba starte so ɔnom wii no ogu n'anim ase one day otumi tam ne kɔma police da ɔno apɛ sɛ oyiw bi ase otumi bɛyiw ɔde okɔma police nso yɛ nyeliw ɔna ahu sɛ sikani no no Me ba no ɔyɛ nea mo a momfa no ntom kakra, me ara mɛba na moayi no ama me. Ne yɛatam sika ato hɔ, monyi no di. Na wagya hɔ kɔ fie na ne yere te ne nkyɛn, me wura mesrɛ wo, woka bi a na yɛbɛgyaa no, ɛnna mma ne sika nya no emu bɛnyam. Akwadaa no bɛba no, ɔntu anammɔn no biom. Me deɛ mesua agradaa berɛ bi, meka sɛ ɔwu a ɔmfa me nkɔ. Wayi wo kunu ama, wo workers ama, wawura abusua mu sɛ eyi wo nuanom ama. Ɛnneɛ berɛ bi reba ama asɛm ato wo na hwan aba? Yɛkyerɛ one gig yi kwan a wɔtwaeɛ. Ɔsoa nkurɔfoɔ nyinaa di n'akyi na wɔn aba. Ɔgyina asɔre dɛm na ɔbɔ mpaeɛ sɛ neɛ Nyame te sɛ wɔnte sɛ wɔtu anammɔn. Wanya nuabarima ɔbɔ akyiri dɔm sei na nnɛ wɔka akyerɛ sɛ sista yɛanante akyɛ mede m'ani ahwɛ nneɛma bi koom baabi a yɛrekeka akɔ no ɛhɔ soro a time will come wonya kamafoɔ sɛdeɛ da bi ɔfa Lumba ka sɛ problem bi bɛto maame wei a wonhunu ne poma si berɛ no wo nua no ahunu bi da yam ne yam ahye no na wasɔre bɛtu fo sɛ ntwɛn ma adeɛ ne mma a wonni ani na wonwene nti woda a woso daeɛ a na aworɔ afi nti Agradaa ntumi nhunu nea nneɛma ɛkɔ na watwe ne ho ɔredi atɛm. Na wote sɛdeɛ Wange ka, ɔse sister Ghana ɛnkyɛ na nipa werɛ afi, nti no sesei no deɛ obiara bɛka wo biara no ɛmfii no, na saa din dada agradaa no ɛnyera, Ɛbɛkɔ. na Reverend no mmom ɛntena ase. Na ɛntake place. Woka afutuo wei kyerɛ wo a wɔto fo paa. Waka asɛmbɔne akyerɛ w'ano sɛ boyaa, w'ano kɔkɔɔ sɛ boyaa, esi hɔ ma abo afu, ee bɛɛ me na me, wonim nyansa fa saa. Yesu Kristo baa asase yi so na ɔnni agyapadeɛ, even dan koraa wansi bi. Yesu kaa kasa bi wɔ Twerɛ Kronkron me werɛ hoe. Ɔsɛ anomaa wɔ pirebuo, even dɔteboa koraa wɔ dɔtɔ a wɔda mu, nanso onipa ba nni baabi a ɔde ne tiri bɛto. Na Yesu nni agyapadeɛ biara, nanso na ɔtu fo. Nnipa fae. Wɔn a ɛfaeɛ boaa wɔn life. Nti sɛ ɔse Yesu na wosom no deɛ a, ɛna ɛwɔ sɛ nka wo sɛ obi a ɔnni bi mpo no ɔkura afotuo a, na ɔhyehyɛ deɛ ɔwɔ bie. Kɔ deɛ ɔwɔ bi deɛ ɔde ahoteɛ na ɛkasa kyerɛ wo, but deɛ ɔnni bi deɛ ɔnam ne yaw mu na ɛka deɛ ɛwɔ wiase de akyerɛ wo sɛ fa na ɛbɛboa wo kra. Sikani afotuo yɛ afotuo, ɛbɛyɛ yie, ɛyɛ afotuo. Na mmom nea ɔte kɔm mu a wɔka akyerɛ sɛ hyɛ den no ɛna anim baabi a wɔkorɔ. Because ɔno nso nni kaprɛ saa nti sɛ ɔsi wɔn nku ne ho nti wo nso hyɛ den na mobɛduru a mobɛduru. Na sikani ɔsi ɛbɛyɛ yie na dabi ɔno deɛ ɔgyina soro no wɔdidi mee deɛ da koro bɛka nkɔ asɛm akyerɛ sɛ masa wɔanya bi awie mfa nse mu no firim so kɔ no a ɛyɛ abrabɔ. Kamea me sɛ agradaa pam wɔn a na wɔdi n'akyi da tete no nyinaa o. Secret bi wɔ hɔ ana? Wɔn nyinaa tɔ mu because wɔn nim nea maame tumi yɛ. Nyɛ sɛ anka nsɛm a wɔn aka no na trae. Wɔn ayɛ mmaa na me kwaku na mefrɛ bi na menim mu anka wɔbɛte. Yɛyɛ nka wɔn kora kakra yɛ nim no kora biribi nti ne ato kyɔɔko no. Ɛpɛ sɛ ɔno ara de ne gyimi kɔtɔ ama n'anim. Na afei deɛ na ɛdidi so na obi ahunu wiase na yɛwɔ mu ne nea maame wei ayɛ. Mese nneɛma a maame wei ayɛ bie no ɔho. Adeɛ bi bɛpie abɔnten Ghanafoɔ bɛ regret. That day na me respect bɛ nyane wɔ asase wei so. Na that day so na obiara aka sɛ mentie. Because me start bɔ kɔkɔ no nyinaa no ayɛ obi kura tumi fɛ sɛ ɔtaa maame no. Obi o. Wɔn nipa otumi ama matwa aba bi obi tumi kɛ meyɛ bo wo nti na bibini o menyɛ n'abusuani nti no ɔka sɛ yɛ meyɛ bo me nti na na yɛ no nti na mpo a anka wo no ɛyɛ bɔne. Sɛ wo no ɔyɛ bɛbo wo a nka wo wobɛsan ahoahoa no. Wo deɛ nka mɛtu ne fo o ka bɛkasa akyerɛ ne straight ɛso mi obi de adeɛ a ɛyɛ ayɛ no kora metumi kɛ masa nyɛ sɛ wɔnyɛ nti wei wanyɛ adeɛ nso nipa sa afa fo na wo saa nipa wei akyire nea meka nyinaa si ma ahunu sɛ na akoa nim nea ɔka na wɔn yɛ ɔfa nyame nhyira bɛyɛ bi mɛdi watam da no straight mempɛ wo nko a wo nhyira no mempɛ because emu asɛm ansa na wate ɔsɛ ɔte asɛm mu ansa na wabua sɛbisɛbi obi di dwuma a wowɔ ani a yɛde hwɛ but yɛn nso so yɛwɔ ano ne ani a yɛde kasa ne baabi a yɛrekasa akɔ nti sɛ wonni ani a yɛde kɔ baabi a yɛrekasa akɔ no toɔ no ade ne hwɛ no nko ama comment abɛka ne ɛyɛ ɔdɛ Woda a woda o yɛ nna nti na ɛturo bi a ɛyɛ late obi nte aseɛ no tama wo wada no na neɛ nenam nipa ani so wɔ da yam nti yɛsɔre ne yɛka wei kyerɛ wo a wonnim a bɛka neɛ ɛyɛ wo dɛ nti ne yɛkasa 3 days pɛ na biribi apue no yɛnyɛ unique yɛnyɛ ɔbɔfoɔ but yɛama yɛn ho kwan sɛ adwuma wei yɛbɛyɛ nti Nyame so mfa yɛmfa yɛbɔ mpa yɛsrɛ Kristo sɛ presenter adwuma yi mu ɔmo yɛnyɛ ani na obi twa twa yɛn ho sɛ wei yɛ ntorɔ no wonni hɔ Nti asɛm bi ba na meka wɔ boa straight a, wobɛtumi adi m'atam sɛ na adɛn na ɔyɛ sei, but ɛtena bɛba so na ɔboa. Wonte aseɛ da. Me deɛ mehwɛ no koom dii wɔnkɔ. Menka agradaa hwee na mese mfie ketewaa bi ɔbɛtɔ ama n'anim. Ɔnya kamafoɔ. Yɛdii kan sii yɛn ani sua. Ɛhɔ na wiase nyinaa bɛhu sɛ hɛɛ nti maame no atim na Ghana koraa ɛba yɛbɛsa asere yɛbɛsa anya nea ɔbɛdi fɛn ne Ghana deɛ sɛ wa wonim mm. na obi aba o maame no na ayɛ dɛ mm, agradaa deɛ Ghana saa na ayɛ ne nua yi ka sɛ Ghana nkyɛn yɛ ah, ah. ɔsɛ o Ghana deɛ o ɛsisi a na ɔmo wura fi asɛm nti no agradaa no ma yɛntum ɛnu nneɛma ne nyinaa wotumi sɛ ne nua bi so koraa san ware diifoɔ bi na wɔka ɛm sɛ ne ba Ne ba wɔn. Ei, na wo wo agradaa wakɔ mu nneɛma ɔde gyina ɔno ne ho na nka ɔyɛ two powers a nneɛma ɔde gyina ɔno ɔkɔ anyɛ nea ɔde bɛyɛ nsɛnkyerɛnne ama mu o nea mu obi ntumi no na saa deɛ no wobɛyɛ bi nso ɛwɔ akadeɛ ɛwɔ sɛ ɔde ba saa akadeɛ nam se deɛ ɔbɛbɔ bi so no bose maame yɛ wayɛ bi kuro yi mu de biribi sɛ sɛ yɛde yɛ no wei Na nka kura wɔ nsuro obi a agye me fo taa yɛ a mete yɛ. Wɔntɔ nkɔ so. Esu ne brɛbrɛ medi nkɔmmɔ sɛ na ɔto odi ɔnse na akoa yi wɔn ano na adwene ana akoa yi wɔahunu ayi bi akoa yi wɔboa wɔkɔ asia wo saa abusuabulu baabi na wɔboa agye dabi gye dabi gye dabi na mɛka masɛm o adwoa adwoa grade adwoa grada Adwo Agrade, Ebo asɛm bi ya o, prison asɛm yi deɛ wobɛkɔ akɔda mu. Ɛyɛ mmerɛ. Sɛ yɛfrɛ no Reverend. Ɔde adwoa. Oh saa. Yɛfrɛ no Reverend. Mama mama pat. Ah, wo deɛ ɔyɛ agrada. Yes. Ɔda so yɛ kɔmfoɔ no ara. Sɛ motia no aba no dɔɔso kyɛn first koraa ɔmo ano ɔde ɔmo yɛ adwuma na mo nim. Oh saa. Mm, sɛ ɔmo de motia abɔdamfo abɛfra no. Sɛ motia obi wɔ ɔmo hye o. Saa. Mm, sɛdeɛ nipa live life saa na motia nyinaa teɛ. Yɛwɔ motia ɔno ɔpɛ nyamesɛm. Saa motia no ɔba wo so a ɔmpɛ mogya. Ɔmo na yɛba yɛtu nko a hyire no abɛbubu bɛ no ɔtu fo no ɔkɔ. Ɔno no wokɔma no adwuma a ɛyɛ mogyasɛm koraa ɔnyɛ. Ɔnyɛ. Oh. Yeah, ɔbɛka akyerɛ sɛ frɛ wei na wakyerɛ motia onim sɛ ɔyɛ wudini sɛ frɛ no ɔnkɔdi saa awu no ma wo. Wode adeɛ mo akɔmfoɔ no nim meka sɛ ɔmo hwɛ me ɔmo nim nea meka yi. Aha, yɛwɔ bi din yɛwɔ motia yɛfrɛ no Rasta. Nti wohwɛ ɔbɛyɛ dɛ wi nko ara. Wode aseɛ yɛwɔ motia yɛfrɛ no boafoɔ. Aha, ɔno ɔmosua nom yɛ asantefoɔ motia. Wode aseɛ wode aseɛ aha ɔmo no ɔmosua nom yɛ asantefoɔ motia. Wode aseɛ yɛwɔ motia yɛfrɛ no ntoa firi ɔyɛ bononi. Wode aseɛ aha saa na yɛwɔ bi nso so wɔ firi serɛ mu. Aha nti obiara wɔ ne deɛ a wɔyɛ sɛdeɛ yɛte wiase sɛdeɛ yɛde bu saa saa na ɛteɛ. Yes sɛdeɛ onim sɛ siremfoɔ ko ntɔkwa na ɔmo hu mogya ni ɔmo nyɛ okay wofiri siremni mu ɛmu a na wopɛ sɛ saa nneɛma bi a ɛyɛ awudi ayi a ɔmo ne yɛde gya ɔmo ɔno nyɛ ne mmɔbɔ ɔbɛyɛ ama tiɛ wote asɛm no ase enti no maame wie na afei na wakra saa nkwaseafoɔ no aba aha ɔmo ɔmo sɛɛ nneɛma no bufu sɛsi a nkurɔfoɔ de adeɛ bɛbɔ wasɛm bi ayɛ no tan ɔmo na ɔmo nte asɛm ase o na ɔno ɔbɛwura mu ano apae a ɔpae toa so bɛtra na afa mu asɛm bi anyɛ n'asɛm nti neɛ ɛsɛ no mu amena yɛsɛ no wawie ne deɛ na ɔkɔ nti na asɔre dɛm kuro tumi kaa sɛ mɛbo asom ɛha na ɔmo aba no no ɔmo bɛdura nsɛm hunu nko ara din ne baa na ɔkyɛ adeɛ din ne na ɛbaa ɔbo nso ntoma bɛgye ɔyɛ kaa Ahaa nti wɔn deɛ afei na wɔn aba paa na Ghana no na wotu fo sei a ayɛ sɛ wotaa no na woka they don't know ahaa da koro mɛpɛ da na makyerɛkyerɛ wɔn na wɔn ahunu deɛ ɛwɔ wia wei ase. Okay. Ahaa. Alright, ɛnɛ yɛnkɔhwɛ video of the day. Okay. Yɛmmra. Yɛba a, afrɛfoɔ no, yɛbɛbue phone lines no atom na mo nso moafrɛ na mode mo adwenkyerɛ aba. Yɛnkɔhwɛ video no mmra. Wosɛ meyɛ dɛn? Meyɛ tani. Ghana tikyafoɔ ma ha asantefoɔ no. Adɛn? Na sɛ de bi kɔ asɔre a obi asante Bible ɔsi Yakubu nwoma, Yakubu nso yɛ tani. Ɔsi Zakaria nwoma, Zakaria nso yɛ tani. Ɔma nya nwoma bi a ɔmo si Petro nwoma, ɛna ɔmo si na Diesel deɛ ɔ. Ɛna ɔkɔ kum Yesu ɔsi Good Friday, ɛna ɔde kɔ kum Yesu deɛ sɛ Bad Friday o. Ɛna ɔmo si na Judas na ɛma ɔmo kum Yesu, Judas nso mo so ɔyɛ bɛyifoɔ, mo ntu ne bɛdini. Obi a ɔkum apɔnkye ne ho yɛ ɔhia apɔnkye nam no nso wokɔwe. Ee awerɛho o. Show them the frog. Show them. She came our area this morning. She steal frog. They are the ones who are stealing frog. How will you steal frog? How much is frog? How much is frog? Eh? She came inside the frog's rooms. She took them. 1114. Today we catch her. She is here. Malam malam hwɛ wei ɛyɛ rechargeable bulb hwɛ wode ka wɔ ha a na asɔ ɔn mɛmu obi ankɔgye wo sika ndi o na malam na ɔyɛ azaa hwɛ ne asɔ ahaa ɔn. Ɛde asɛm koraa. Alright, yɛbie yɛ phone lines no atom nti wo so wobɛtumi afrɛ na wode w'adwenkyerɛ aba. Wɔn a yɛdi yɛ no nyinaa wobɛtumi afrɛ na wode w'adwenkyerɛ aba. Na agya, Ghana deɛ sesei no deɛ ɛkeka kɔ ne deɛ ahwɛ yɛ asɛ deɛ ɔfrɛ ka. Hello? Hello. Good morning. Hello, Oti. Good morning. Good morning, Oti. Good morning, no. You have a Hello. Hello. Bibi abɔkɔ deɛ. Ah, ah, ne nsa mu Oti. Ya, ah, ɔsɛ ne ɔkɔ mo hɔ. Ah, me din de Kobi, mekasa fi Sierra. Okay, Kobi, yɛn ti. Na ana otwi na kakra sika no mo deɛ no mo kan wɔ dɛm no yɛ sika mpa. Ɛyɛ sika paa, ɛnyɛ blocks. Ah, daabi sɛ sika. Oh, ɛyɛ sika, ɛyɛ sika paa. 1 million. Ɛdɛm mo no yɛ dɛn? 1 million no bɔndo bɔndo nko ara. Ah. Ɛyɛ sika paa, ɛnyɛ blocks. Ɛwɔ ɛwɔ obi dɛm paa. Awurade Ghana Ghana ɔna otwi Ghana ne maame ne ne papa ne wan. Oh, ɔm sɛ ɔmo awu. Ghana oni maame ne papa ɔn. Ah, nti yɛn tu ne fo. Ah, maame maame nso maame si ya na ɛɛ okɔ o wosɔ ne na odi NPP ne NDC akyi na ɔde ɛka wo nti na adɔ ɛsɛ ɔde wagye NPP ne NDC afira ntoma a sɛ odi ni a odi ni a sɛ bi wayɛ hwɛ obi sika ba bɛsi sika hwɛ nhyɛ gu so kura otumi nka kɛse ɛ mebu. Ase sɛ ɔso frɛ yɛ woso wobɛtumi afrɛ no ade wadwenkyerɛ aba. Hello, good morning. Hello, good morning. Hello. Good. All right, wantumi angyina so. Number no na egu screen n'ani no. Wobɛtumi afa mu biara na wafrɛ na wo nso wode w'adwenkyerɛ aba. Nkɔmmɔ a yɛdi yɛn nyinaa no, mu biara wobɛtumi aka ho asɛm. Sɛdeɛ wo so w'adwene kyerɛ wo fa deɛ wofa ɛka fa ɛka yɛ ne ho nyinaa no. Hello, good morning. Good morning, Oji. Bibi abɔkɔ deɛ. Yɛfrɛ me mekasa firi bo. Okay, all right. Pacho yɛn tie o. Mɛma wo ne ɔfa bɔne adwuma. All right, ɔfa. Oji. Bro. Ɛnyɛ me nwanwa. Ɛnyɛ me nwanwa. Ghana mɛma ka. Ɛsɛ sɛ mewu na. Ghana. Oji. Hwɛ sika ɔba. Ɔba. Ɛmpa o. Ɛmpa. Ghana, Nyame bɛkyi. Yɛadwe. Ghana. Nka ho so ho, Nyame nka ho. Yɛda wo ase paa sɛ wo so frɛ yɛ. Number no ɛna gu screen n'ani no. Wobɛtumi afa mu biara na wafrɛ na wo so wode w'adwenkyerɛ aba. Hello? Hello, good morning. All right, wantumi anyina so. Wobɛtumi asan afrɛ na wo so wode w'adwenkyerɛ aba. Aka 9 minutes na yɛde dwumadie no aba na wieɛ. Mesrɛ wo a, fa numbers no mu biara na aso fra na fa w'adwenkyerɛ ɛbra. Hello, good morning. Hello, good morning. Mepakyɛ wo din ne baabi akasa firi. Hello, good morning. Mepakyɛ wo din ne baabi akasa firi. Pastor Femi Jonathan Fefri Asinfosi. All right, mepakyɛ yɛntie o. Ah, Browski. Na nti ɔba ɔba abɛsia paa na awia sɛ sika wei o deɛ ɔhwɛ bɔɔla so ɔho sika a wawia Ɔse na ne bra na ne bra fan na nso dɛn na ɔno ne bra ɔbɛyɛ wawu na di gyaa no. Ɔse na ne ɛyi bra sɛ sika wawu no na kora di sika gyaa no. adwuma trɛ sɛ ɔda so wɔ ne dan mu ho Ɛɛ ɔse ne bra wawu nyame na ne di mo nyɛ gyaa no. nti ɔfa lumba ɛyɛ yi o nti education minister nso deɛ wɛ ɔmo kɔ kyɛkɛ ɔmo nyinaa dɛn na obiara dɛm ministers na ɔmo nyɛ obiara dɛm na ɔmo Mm. All right. Yɛda wo ase sɛ ɔso frɛ yɛ wo na wode w'adwenkyerɛ aba namba no na egu screen n'ani no. Wobɛtumi afa mu biara na wafrɛ. Wofrɛ a na nso wode w'adwenkyerɛ aba. Hello, good morning. Me nua good morning Bibi mo bɔkɔɔ deɛ. ɛne adwuma mo mo ɛne adwuma pa a moyɛ ma Ghana man. Ɛne me nua baa dan a ma ebi obi a me nti a wede ne nua ɛdeɛn na ba kogyina asi nie. All right. Na ɔpem asante bɛkɔ a aduru sɛ me se na bɛkɔ aman hene asante bɛkɔ aman hene wɔtie ɔne wo kɛn na sɛ woatete ɔse memfa nkyia kɛseɛ ɛma ɔne ɔpalumba Nyankopɔn nkɔ so nhyira mo dwuma pa a mobɔ na da biara ɔse First Corinthians chapter 15 verse 3b no ɔse ɛfiri sɛ mo berɛ nyɛ kwa da ɔse ɔpalumba Nyankopɔn nkɔ so nhyira wo na menkyɛ me nua owusu ɔwɔ kɔɔtwe abɔdɔm na me nua nsɛm hɛ wɔ ɔman Ghana ha na de bia ɔka no korɛ a because wokenkan Proverbs chapter 20 wɔse tɔ no korɛ mɛntɔn wɔn so Ghana ha woka no korɛ sia ne yɛbɛtaake wo adeɛ a da yɛ nipa bi a me nua ɔyɛ nipa bɔne ne yɛ bonsam baa wɔyɛ wɔha adwene nya bɛyi agrada wɔyɛ ɔmanbɔfo akenkentwa na so afiri na wonya ketewa no hwɛ yie no woanya asɛm a woapam no ɔ adeɛ dɛ nkyɛ futuo woka biribiara mfa nti adeɛ dɛ ɔhwɛ ne yie ana akoa no a wɔyɛ nyamena sɛm ɛyɛ ɔmanbɔfo a ɔno ne ne nua ne nua da no wokenkan Leviticus chapter 20 verse 15 mu hɔ no a obi a ɔne ne nua da bi asɛ nkasa nifa no nti oku no ɛyɛ tuo bi a wɔa wo nua nkasa na wɔate wo nua wo nua akɔnɔ bɛyi akɔnɔ bɛyi na wɔn wɔatumi ate wo nua ɛne nada wɔagyimi anaasɛ n'adwene nyɛ ɛna ɔfɛlu bɛsa ne ne fiefoɔ mbɛnfoɔ na ɛha no deɛ na akwan mu deɛ ha no na wɔn ankasa wo nua wɔn nada wɔagyimi anaa wɔn na wosi mu nua ba na ne da wadi ɔmo nka kwan mfa no mfa so na egyinsɛm na akwan wadi no ne na meka sɛ honhom nti honhom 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 bia na ne su ɛne ne ba wɔhwɛ wayɛ akyerɛ wontumi wo nua ba ntena bi asɛm sɛ fa wo nua mmɛtena yɛ bɛkɔ a obi ne ba da no bɛkɔ a yɛ asi ɛnura asi wɔne ne ɔno ankasa ase mba kɔɔtwea ya na wɔne ne nua ada ne ba da egyinsɛm bɛn na ɛkɔ so saa no na maame no nso abrada paa no nso wohwɛ bi wɔhwɛ sika na ɔfa room ɛka biribi 2 billion 2 billion no ɛnyɛ hwɛ ɛnyɛ easy. So bɛ campaign. Alright, owusu yɛ so yɛda ase sɛ ɔso wode w'adwenkyerɛ aba. Wo a wɔ fie so bɛtumi afrɛ na ɔso wode w'adwenkyerɛ aba. Number. Hello. Hello. Good morning. Good morning. Mepakyɛ odin ne baabi a wakasa firi. Ah, mepakyɛ sɛ me adom. Sɛ deɛ ɔfalum bɛɛka no, ɛyɛ nokorɛ paa. Mommie mu dua nto Ghana no so. Na nneɛma a ɛrekɔ no, deɛ aduru tam a wɔsɛ yɛtwa obo yi, na me mma mu nyinaa sɔre na bɔ mu nua na yɛntumi mmerɛ saa. Ah, kura yɛyi sika atɔkora yɛ den sɛ ɛde agu abusuafoɔ na yɛkura na afɔ sɛ na wɔn a wɔn aka ne mpanimfoɔ no so wɔn bɛyɛ den yɛsɛ nyɛ dɛn wɔ asase mekɔ ama obi ama bi nipa ko nipa sɛm fa wɔn yɛ na ɛkɔ. Yɛda ase paa sɛ woso frɛ. Wo so a wɔ fie so wobɛtumi afrɛ na nso de w'adwenkyerɛ aba. Number no ɛna gu screen no ani no. Emu biara a wobɛfrɛ biara yɛbɛfa. Hello. Hello. Hello, good morning. Good morning. My last caller. Wacho, talk to GH ni Kasasi Drobu, German South. Okay, mpakyɛw yɛntie o. Ah. Okay. Um, ɛwɔ Bible mu sɛ sɛ bɛ nipa gyimifoɔ koraa nante na ɔnhu deɛ ɔbɛyɛ a da bi a ɔbɛbrɛ. Deɛ Nana Agrada ɔyɛ yi, Ghanafoɔ yɛagye di agorɔ. Da biara nipa wei sɔre ɔsɛ ɔyɛ nipa no bɛyɛ adaa sɛ ɔyɛ kɔmfoɔ na ɔwie a ɔsɛ abɛyɛ sɔfo. Na Yesu Kristo koraa bɛyɛ ofiti prɛko pɛ diifoɔ saa ma no wie. Yɛmfa yɛn adwene ntoto nneɛma bi ho. Nipa no sɔre a, nipa kɔmfoɔ a ɔsɛ wabɛyɛ sɔfo one time saa no, ɔno nim sɛ da bi a ɔbɛbu mu afa so. Na Ghanafoɔ nso gyimi nka gyimi kakra wɔ yɛn ho nti da bi a ne yɛdi yɛn ho akyi na ayɛ brɛ. Saa sɛ akoma ama Ghanafoɔ no ankasa yɛhu ɔno ɔhu sɛ ɔno ahu sɛ Ghanafoɔ yɛ ade na mmerɛ. na ɔde odi agorɔ. Na afei nso ɛɛ maame no ɔno nso ne sika no a waboaboa no wɔ hɔ no nti saa sika wu wɔ Ghana ha na yɛakwan yɛn tutu a yɛbrɛ saa no. Ɛsɛ sɛ woka wei wɔ WhatsApp anka mɛtwa German to a yɛakwan a yɛnam so wɔ so. Wei from German from Bawku to Sampa. From Sampa to Berekum. Nka mɛtwa mɛtwa video asɛn de akɔ ahwɛ. Na wa yɛ wa mu guy yɛ brɛ wɔ German south. Oh. Yɛ sika wei wɔ hɔ Ghana aban mu nya wei. Mo Ghana yɛ akaki. Akaki yɛ ntumi nyɛ si broni because broni yɛ nyankopɔn. Hmm. Yɛda ase sɛ wo so. Yɛda mo ase mo ne nyame yɛ adwuma. Yɛda ase paa. Ɔfa. Yɛbre na yɛbre, yɛkɔ. Otwi yɛkɔ awurade nhyira onipa bi a ɔtie yɛ otwi ayi akwanya kɛseɛ bi abɛtɔ me nan so me nko ara menni ɛka akyerɛ Ghana ni biara sɛ ɔpɛ sɛ ɔtu kwan kɔ kuro no a obiara kɔ ɛhwehwɛ sɛ ɔbɛkɔ soɔ no memmɔ kuro no din aburokyire country bi obiara bisa sɛ ɔbɛtu kwan akɔ yɛn ɛhɔ na ɔka ɛho connection abɛtɔ me nan so a wei deɛ ɔwɔ fa me na megyina mu because last week ya na ɛma nnipa 10 dii kan kɔɔyɛ Okay. Eh, next 2 months so nipa aka ne nyinaa ɛkɔ nti wayɛ ready na sika ayɛ ready afrɛ me ɛwɔ 0244 60 56 20 0244 60 56 20 me ame line no no na ne me ni nkɔmmɔ wa wayɛ ready momfa medi agorɔ yɛ aniberesɛm ne yɛka because time no abɛn na anim anim yɛ a yɛma mfiri kuro yi mu nkɔtena saa aman so agye wahome ɛboɔ no so da fam nti obiara bɛtumi afrɛ no a yɛdi nkɔmmɔ. Nyame nhyira obiara ɔtwi. Alright. Nyame nhyira obiara. Um, yɛda obi biara ase wo a wogyee berɛ na wohwɛɛ Kowa dwumadie yi. Nyankopɔn yɛ adom a, ɔkyena yɛbɛsan aba. Yɛakra mo.